ono wo ba fa oba wale oba aka me ho memempa memenko na meka je nsesa wo wale oba aka me ho dia enya hwe sa wo ya me ho ade nko ade ni problem ba sa wo ye me ho ade na obakwa fa oba aka me ho no ni wo bu nkosi ebu ade enya ade a me meye de meti ase e de be ware ono okofu ware oba foforo ka ho a wontumi mu kwase a de bi o me ko so won ye me ho ade be ma yo ho ade na o san ko ware foforo ka ho a wontumi mu kwase a so ni de ahunchire kura me ni mutum be ma yo ho ade o se wo yo ho ade no o ware bi kura ka ho a haw se be ya o mu kwase a na me bi se o yo ho ade no fa ba foforo ka ho a wontumi mu no opeso obu kwase a wontumi mu kwase a Maa Akos de me pa kira nse me ne breye ba ko fa weni onu wan ko sa ahunchire mu okobie sporting na ma ga mu okobie sporting na ye de ma ga no na woni be ma ne da me ne da pa nya na don paso wo mattress na akoto ye ne so na miko like moda me pa cha me ne da woni ne da o firi se o start years an wo twe o no ma me nsa na twimp na me ka ho na ye ka je nse sa ade a me ne da biom ne ba be ma me mo ha wie Ahmed wudi na to aso ne e kan say Ahmed akani okay Ahmed adan wa ko fo ba tokum kama na o se wonko an wa yi nsumidi bra wani mu kakra oba yi nko an na de nsumidi unsu ni kapre woni we na wo se sesa magu ho so asema wo ka no kre ananye no kre enya no kre e kire mu en Akoma 87.9 Kumasi se menu wo no menu na ti menu na awo yamba ye wo se de o si ka se me sare na me pia na ma ko da oba ni nchen na ma ja onu ne nkwara no wadam menu watena how many years me hu ko no o sua tire bo na me boss ama me mu na ma o chop mo na ma o sua tire no bo wie nyawo na tuntu enyawo na me ko anu tum no probosumeni da etoso enum akoma mu nsem dwumade braso awia ise Maa Akos me ma bedwafo je adwa na ye de bremo nsemfo anipa bi adidi nipa esisisem a anipa bi adidi obie bufu sam ne abotesam ya anipa bi adidi nipa binti na sabre ya je adwa na yebeka ho asem no nsem ahodo ya hinta nsem porom sem be gensem akese enu nti ena sabre ya je adwa ye de bremo no ye fe na kuma mu nsem enu nti ebra wo tena se ni wahwe bie ewo Onua TV Rabi 1 TV ani Osekrom TV Facebook Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM ena TikTok no na wonso watie wahwe ne yie na fe wanya desua bi de efrimo de wadi bi baba obi di bi baba betena ha ya woka wo hwa eha no emfa bi enkonko yewunia esanse de yewa enya ode no ene ho kwan se nei wo de sa de krono a eye unua bi na yenyina yentumi entena ne awia yi meka chewa ne se onipa wieye onipa awieye obi enim eno nti yenya nkyere ho bebrebe no ebi kyere wonu ho wiase omoba ye dodo ebe ejese untumi hunu asabia sonsabia nya do fa cheme ase ebi ko toilet ya gold ne firi mu ba ya kyere yenwa me yeka se ohwe yenso dakrope na wona ada ho no enipa wo so won kasa ne ho wo de ho fe wo anantio wo to wo kala fe me de me bo sympathy wa ko ma kyere akwa hwe mo de ya chen wo na ni nyina ya dakrope anantio wo ho eto wo ho kala bibia wo ho na so nyi owo na beba befa wa kompokra no ayade ebetumi asori amwa asori wudua so ya fe wa be yesebe tan eno so he enti yenkoso ana ye no do ye ho na bibia entumi enye kama na odo ena ye ana gwa me wa odo ena ye enti ye no do ye ho kama na ye nyai enkyere ho bebrebe na ne nyina mu no o manche na woda mu no o kinsa ibed no a 87.9 Kumasi woda so no da ye dakrope ene beba obekwa akwasha adakatie mu me hunu wo bi a wawuo ne ekosie no ne yedi na to ne kinsa is bed ne so na yakotutu amna ede na hyemu da bi ne nyina ye adaka yi a de mu ohyi ya ena abehyemu eno ana mehyemu nti eno do ye ho na yenya enkyere ho bebrebe no
na enipa ensehwe mede ade Maa Akos program no Akoma mu Nsem sabre ma bedwafo nyina ye krado fidua yi mo evangelist Samuel Mensa ewa ha sanso na Akoma FM 87.9 Kumasi sikapa osiakoto ono so ewa ha sei na Ishmael Haywood producer papa wo bom chidom ni adontene nana yaw edme ko social media live Facebook, YouTube, and afe ni akani nyina nso obetumi ahwe bi ewo ho ebra ye de atomo no yenko na yene yenua bema bia yensa aka no ha sei eni enkomo yenhwe ne hawo de ba ye na awie yehunu kwane ebefa so na yebeboa no tie ni ye pa se yensamfo a me yehunu sensamfo na koso no odifo a me yehunu sansano ne yehwehwe odibi ma me yehunu Akoma FM 87.9 so bema na me mo hanwie me pacho kasa se bema kasa memem se wan kasa memem shiama wan kasa memem wo mbetutu se ba nti se wo shiama kasa memem ne yehunu sampa we ye bema fo bema abefra yemu so ti ase aha within bajefra mata atade kwaku ata okay yo me papa ketua de kwaku ata mo ye nta no penny ana kakra penny o ye penny kakra we Akoma FM 87.9 Kumasi kwaku ata ebi here na free buy bajefra obo ase oh to obra me good and I was a go over be amereme come twi bi gu mebo okay menu metiefo na hwefo me fans nyina ye krado wa na yetie wo Maa Akos ndase metiefo nyina le pacho yante pacho em se me obo ase tisiman mini abaya bi tran e fenu todoma menene tran be 3 years ba yantwi bi ba ma Akoma FM 87.9 Kumasi Fumincha bosume nyata bosume nane mu last year me komana busuafo na me de oyenti komana busuafo na bosume nsia tu bosume nsunu mu no me ho na papa efre me se wutu se wonyem aja ba me do fumincha da ntina wonyem mia nti busuaba ni ye wo maka wale wati nti obusa ne ba no te hono amfa me mpona me na msa frɛ no sɛ asɛm pa kyɛ wa busa wutu sɛ still a emia no so obusa no o still a emia Akoma FM 87.9 Kumasi o men kyɛn na me na tede ba minim ada sɛ yin sɛ no kɔ no ɛna o ho sɛ ni ho minim wa kama de mate ti me frɛ ga no so ebusa no sɛ wutu yɛ sure sɛ yin sɛ emia o sɛ bra emia na ade ka yinsen nka di baye busum nyensa na busum na mpudi a nka mintimi de enfamlo na busum nsia tu busum so ne de oni be makro ye de ne kodai ntemia akamati ntimi ni na ibia meka sanya mia ibia na mia bi na ko bumudi aye de ekome nti mati di o frɛ me ma mesen wiska hospital de ni na pepanchi body abbe ni adunya de 87.9 nti na nsemu na so where okako o we en 2 weeks em ka so me ba ha da be hwa kra ma toto sem na bi na ade ade abren timdi abren no say ma me ma ho na me say ade so nyu ntina ba aba fun ntina me de me ba bo ma me ba te ho ma nga sam ni bi agwa no we odi ntimi fra ma so be ma elutu ni se sini sina ne ba na ade aka ma sa te twa so na e se da sama ba de mi kra ma ade ma ba sa me hu de me de menka em ka sa ade wase be ma fu be ba se Akoma FM me ba na me ka je me se ben bia ba aba se insene de ne dia ya bakade aso me ka che wase ba no busani ye no se ata se ne ba onyim na onyim de oyere onin ntimi maka bia wase stela wa ntimi enka hwe watu pengu dantium nti wase ka che me se ata se insene wa ebehu se nya won so a ebehu kafra okay me say mo top money na me say be ma kro no so en ko so oni ma fro ho a on so be ma top money o be ba me so me ba me say ha ye bon pa say be ba bua na were o so na so jum bon ben Akoma FM 87.9 kan na tuma so akra
Akoma FM 87.9 Kumasi asembina twuma so ete sɛ no se enukre o tifia na ne fon yɛdɛn ɛbɛleyɛ akɔpɛke fon yɛ ɛbɛma ɔka sɛ mpakyɛ ɔhwɛ hwan wɔse mehwɛ wurutadoma na ɔse yɛadɛn ɔse o nipa me yɛdɛ me ne wɔ horo no na onyin sɛ kɔ ɔbɛka kyerɛ me yɛmma ne sika yɛdɛn ɛnkɔ hospital na ɔka sɛ sika mfa sika no ma no na ɔno ne nyina bɛyɛdɛn ɛbɛkɔ ebi wɔde ma na ebi na yin sɛ na kɔ diska no to ɔno ne nyina yɛdɛn koraa kɔ hospital hɔ ɔno kɔkyɛ kee sɛ ɔbaa yɛdɛ ɔne ne te ntoma so ɔne mu Akoma FM 87.9 Kumasi ɔno atena agyae nti mmerɛ akra mu na yɛde to anim sɛ wɔnyam ne yɛde to bɛma anim na bɛma no ka sɛ fine ɔno mpo bɛma mpo ɔse nyɛ ɔnoa nti obi ka yɛ ɔba no sɛ me a wontumi yɛdɛ wontumi nka hwee nti wode yɛdɛ animu nti hɔ no mase no hɔ no nso no mase no sɛ yɛba saa na ɔkra no sɛ wɔmmra nti ɔkra bɛma no ma no yɛdɛ ɛma ne ba baabi a wɔm te sisi a ɛkɔkɔ adɛ hɔ ɔba no ɔbusan sɛ ɛkwan so no so ɛm sɛ deɛ menu ɛdi nkɔmmɔ sɛ ɔba no mene yɛdɛ mene ne te nti ɛna ɔka sɛ ne nti na wɔmfrɛ nsi ɔno no fon so no sɛ ne fon mefɛ no a mensa nka no Akoma FM 87.9 Kumasi nti ɛna ɔfrɛ ne ba no sɛ root yɛbɔ yi ka yɛ nokorɛ na ɛbɛ no sɛ yɛ nokorɛ no sɛ ɛnyɛ wa so no aka sɛ atana ɔno wɔnyam yi na ɛsɛ ɔmena yɛdɛ ɔmɛ ayɛ basaa ɔhɔ man kasa meka sɛ sane tiɛ me nkɔtwe akora ho manso bia paso bia ma sɛ akora no papa ba me kan bɔ mu fuma yɛdɛ ɛma me nyaade yɛ fana me kɔtwe ya me dia nya me dia papa so bia ma me ni tata mu no nti kakra mbɔ yɛ no fuma me te wɔna ma se kora bɛka sɛ yinsen kora no tema me dia akora ba no na onim sɛ bibisa wɔ hɔ ba wo mbisa me na me ka sɛ yɛ mia no 87.9 nti me mananti man dai anka hwɛ ayɛ dɛn amfa nkyerɛ me na me sɛ me deɛ sɛ me deɛ menim sɛ yinsen sɛ me sɛ nya mio no menim ebi me ka sɛ nya mia ne sɛ kɔbɔdu asɛsia no a bɛtumi ayɛ dɛ bɛtumi akume me soso no mempɛ mo asɛm nti na me dɛ megye no ɛyɛ deɛ nipa nso no ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛwo no obi no bɛyɛ dɛn ɔbɛhwɛ obi nti na me yɛ dɛn nti wo na wɔsɛn ka no kora wo biara dɛn kyerɛ me ɛka bi a wo biara me dɛn ntwe kama me ama sɛ nka gyam sɛ ɛnyɛ hwee me no atena pɛnti ɛbɛyɛ a memfa yɛ dɛn fa kyɛ waso ne na atena pɛnti fa yɛ dɛn mfa sika ne dɛn fakyɛ no bɛma foforɔ ba no na wobisa wase sɛ wɔno ankɔ 87.9 Kumasi nka sɛ ebi mpɛ bia meyɛ dɛn mede bɛko nti hɔ na meka sa na me phone yɛ dɛn mekra te yɛ dɛn ɛsaeɛ nti ne mako asɛma mempɛ akora no ho ma nso ɛka me bɔɛ na meyɛ dɛn mefoma dɛn dɛn nti sɛ woabɔ kasan meka no deɛ 10 million oh cool chop ɛne wotiri mu nya den mempɛ ba ɛsɛ na metwitwa no mempɛ sɛ mebu ka biara mempɛ deɛ ɔbɛyi de ayɛ wei akɔsonya hwee wonya broken heart ha me wonya broken heart ha me mempɛ sɛ mɛyɛ adeɛ bi a Akoma FM 87.9 Kumasi bisika no kyɛ no mempɛ sɛ nka me forget ɔfrɛ me sɛ ɔpɛ sika a kame mahambo kame sika no bɛkyɛ no ɔtumi di matam ɔsan frɛ so ɔpɛ sika ɔpɛ sika yɛ dɛn ɛnyɛ ɔwuyɛ no sɛ tama na mente ɔnya nwura na menteyɛ no na megu so ahwɛ no tɛmbo hɔ a meka sɛ ɔnyɛ mo no ɔnyɛ mo na mehwɛ no ɔtumi frɛ me ka sɛ nkɔ sɛ wonya botere ɔtumi di matam rɔfrɔf na meka kyɛ mefrɛ no papa kora bɔ na manyɛ sɛ ɔne ne ba ne nkasa no ohia sika no sɛ menya sɛ wodi matam nti wɔnyɛ dɛ ɔne ne nkasa na wɔsɛ maka wa dɛ wakyɛ ɔne bɛkasa sɛ ɔne kasa so ɔne nankasa hɔ kora dɛ amfim ponye sɛ yɛ tem de kwana ka me yɛ ka me bɛyɛ dɛ pressure body go wo so me bɛ na unu sɛ ade nyamia o ya we sɛ ade nyɛ dɛ nyamia pressure body go wo so plan wo nya wo dia na wo bagye sika ko hospital na onya bi ma no so wo awada pa na no so ya kyɛ so a me de kum kran de tu kran de ba kran sɛ tam na wo tem nkyɛn no o program obi na sɛ oba bi sa di bi di ba ma wi a o tin de odi tin di ba na tem no oh enu ka sɛ woyɛ ɔbaa bɛtumi ato ndi obi asɛm ba susu wode hwɛ tiwade no ɛfa sua wo fa sua wo deɛ sɛ wɔhwɛ yɛ program yi bi na bibi sɛ asi a sɛdeɛ asi ebi si a otumi di Ghana tam sɛ ɔbaa wokunu mu yɛdɛ mmienu ka kyɛn sɛ hwɛ bi ye woyɛ ɔbaa bɛtumi ayɛ dɛn
ato obi asem ba e suye dai suka ba ri na ahwe suade bi wo mse bi dai ibisa dai ento enti say Ruth Adoma atumi aka kire wo kwakuata plane enye plane fa sa koda no enya wudie o eye bema so mesidia sa mama mu nyina no papa mu nyina ya we mama sen kra ka chem say akra ndi tama me di akra no ba no na bibisa wo ho ba ho di tina gen de wo ye na wo sen ko wo dada so woman African so ere wo why na ka sasa masiba wasiba no wosese wo hwede itia me di akra no ba ebra wo no ni tama ena wade awo sa menu wo se ko owo before we no sa say ya wodi anka waso wo dada kra nani ebra wo ka say nyinsan no eya wodi a wo mo frɛ wabɔ wamane no ase wo ba no wa ehunu ka to me say fence nko ka che me me ditum say mate no entina ma ere am na nka azim da me die me nim say me osanya mi o me mpe problem e ko na ya mia na akobom dua na ma ere mawu ntino me ntim ka say bia ya mia na say bia ne nsan so de timi efam be so many years na we dey na hu ntimi mi ko ya de a be ha be dey be ble me say me do see me gusu ni bia we dey oba ntia mi onya mi o me so ma ere ya hwe no nyam bo na wo na say onyina ere makote me ba okay problem any problem bia ntino oba wo ena 2 weeks kra no wa me send 1 million Ruth 2 weeks yo wa me send 1 million na me em ska to semna me to na anso o se ka 5 tim send 1 million o se hospital wo no ho se me na boarding ba ko ye 150 ba bontin de 10 cd tim man 10 100 cd na ko so ko to 5 ana mo say ni fuma no mo hwe ni fuma no nti o mo do bia mo bekam eno so no ni na so ji sika ni fuma ho sa na ma sen say sa boy no e man say ni 2 million sen 2 million nti ka jan say Adoma we ni suban nti ka jan say be ni say no say be ni 1.5 be ni 1.5 mka ji sia no me obi adwuma nti sika ni mo bia me wo no nti nkwancha mas se de o pemasem be ma no oba no pemasem ntire we mba kwa no mka che o mo bo mama ni o masi mu mi na de bo mama ni na ye hwe edie na what did you say they didn't kind I'm married 35 years 35 years okay and Adoma so fie be saying oni de mi yes but we change be pray o mi chen o date of birth is saying me kai one guy because 35 they are bo 35 ba dia kwata wo bo tin ka me show date na me matiti bi afri mu ahwe say ya no kra won kai tu bo tim na kai okay what would I bajan who am I saying o matre who am I yensa se bi o mi kra no on de mi ko hu no ne ba ne o mienu ba mi ko hu no ne ba no 6 months ho 6 months me na yakopan dom me kasa tumi yakopan dom na me hwa kra na 3 years onanti o makos 6 months me ko hu ko ka chama sense oni kun no so oni obi anya dai eni be ma na onya yinti no obi eni ho em 6 months ye misuru no so obi eni ho 6 months o me yakopan dom akra o 3 years wo Adoma no wo bosumi nsia no ase ne kunu no we ubisa wono akasa Adoma no ose be ma one ne wo ye no wase dai me ba cho se bebre no ane pese etie o papa ba bi ade na kodru no kwase ebu no wabu wo because wonim senyin se ne nya wo dia no oje wo no akwaje ha oje wo no akwaje ha papa nya hwe aba ne nya hwe ba ma yese kokura man fere so osi hwene so a won fere so asawa be fam so wase be ma no one ne wu 6 months no be ma no otu kwan no tu kan se wi ni ade wi mo ni ade atemo ni ade ba ba mi se sia no ya chine wo dam chine wo dam tramo ni wi guy nti ko ba no akasa hwe na no se no onimu no mu a do nje nyame ni onimu no ujidi nje makra no no humia odimika se be mi si ya kra no anti akwa no onimu se nya ne papa ne ho onu
Onu se ne papa no ana nya ne papa no. Onu se papa no me. O me kwadwuma. Me kwadwuma kra na America me twika. O ka o tika na ban America gidi. Ekume fo ndie, bia won die, mo so bia bia ka se obi anu se obi kra nim se me ba no. Yem tan na me wo se no so 6 months. Enye bia bi le besin ni ntam. Me ka obi anim. Obi anim. Efiti sia kra de obi me wona. Bia be ka. Enti yenhwe e ma bebre wo ho. Wo mu anu omo ngoye. Wo mu oma wo ama omo manyinyini. Die enti na ade na hu na doma ho a wo se oba wa busumi nsia still me dono me ne betena. De na oye kire wo. Maa Akos me makonta nua ba na me sumi se kemnya oba se bi o fo man ka me mere metin. O fo mte senche me. Se honda se bi ni honda se hu bi ele. Ewuni mu. Nka so ni se wa ba bi wo kokwade. Nti okọ bi hu no na de na kasa. Fine. Okọ hu no bon oba mama ne ma me ni ge ne de ekọ ho. Okay. Eko hu no. Okay. Ma me ni papa ni obusuafo ayi ma bi o ho nko wu na nsia etenase. Okay. Ama ya bo minim no mo so mo nte wonka. Ema e kan bibia ma ge ne kra be de be di mi nchen wa ha. Ge me fa ge me be ba boase. Ke chi ne ma me ni papa be hwe bia me de meti. Mo mu nya de ya we. So bi na de ma na wo aba wo hu no na oye wo ba wo pe ana se ya de na ma wunti wo be fa ne sa. Oh se bi ma ko fo ni di ma ni pa de Nsem yinya ne hombrase nti mi ko hu no na se bi empenfo se oba wo no na se bi na imje kra de e wo ho e oba wa de obi wo pe oba atama wo pe no ya na bia kan ni kakra nti de ya no mi tuma hu se bia o eye nti mi hu no ma de nti ga ne kra bu sa me se mani jena mi su se mi nim su ba o su nim su ba ba wo de wo kan fo no mi fo kan fo me be ko di mi na be hu ye ya na se de nya de enyanti. Okay. Boni bia de enu. Na wona ne tena yen so kakra no wo hunu se owo ahobrase no a enam so ma wo de pe no. Maa Akos ndase. Te mi hu ba ho fro ndi no wa ahobrase o ho. Wa ahobrase. Ba mi na kremu no na ase na me pena fosem. So we so la fi ko to mi fi na me de me mpe. Anna na oye. Ntia ana man to ko yere e ba. Ntia na ma fe ma me. Atun sin na ba ne de. Eye. Ti me ko du ma ka se no ba de me fa ko ne de. Emra. Temo wa ye course. Ye ko oni ma ye course o ni nya me fe ma me di o ko bi. Ma me di me twika na me phone na torch nim. Nti ya na me de torch ne ko hwehwe car ho na ade. Nti me ya yi no e fen sei. Me bonyo mo so. Me bonyo mo na me say ai ko ai de. Ko ba. Ai fen sei. Friends no be frana no ni nipa ni eye wase voice note nti o no record man no so record ya bre no enyi na bo na si ye no ana record nya den eto aso eba so nsem niska won share ne ha friends say no say find na mi share no say baby ya na eta share no nti timiti sa record no na me de koma ni ma me ko papa nkra no so ha ma chene me den me ba sa akokọ de ho ni ko ma me na wapa se wo me de umunche die abaya ne de eye nti hon na we ni de na me de ne koye enu sa case we na diti a we de no koma na busuafo na eno no recording we ma wo mpa ma chewa se nya hwe obegya fa nkosi na me se mintimi omo so obegya me ma sem no obegya de oye no na me se mintimi ni nya masino ba nya 87.9 Kumasi ba kan bia na me se da mintimi oba ho a me ho anche ya bisa ndie mintimi de ba ko sipen ma pa choma mi ja chidi eno no esisen eno no sise na oton jeni men sa ka oton jeni ti o nti jeni o mi ko chima nti krobi twaye so for to baby nti oni gebi nso na yede oni gebi na ko e gende mi moni din moni din gende mi moni din e hia no kra nti na ka blata ipo asempa na me say adai amini we asum we ku achima no baby number
Only can or why I want some. The Okache, my wife say, hadn't many, a brother, or her, or me by Diana, you can come from Guanam trouble, I'm a baby. I didn't hear see. You can't get any. Gani bo man you free boy no woni boy no bayre e mam free boy no say bra sin matina ga na odi gene ba ho no minua no oh o ka say oba na adoma yo nua minua na ada say tuma say o wo pe no wa wo mienu woni je ho no so afina mi gusu amene de mini din komo ti di hian say na adwene de na adwene ye me so ko mini be de mene bekasa mene bekasa na wayre o natna ti hona anu so mene sum sade ko ma se mo mere o mu suti sale ko de na ma o mene boy no sede e kasai o mene boy ne de boy ne e kasai o mene boy ne kasai ma boy ne kasai found yo onini din komo onini gusua onini gusua were omudi awale hon komo ba ya menu kroni onfa no ho ye de enka no ba opamachew no ka chen se one nanana wo teslima ho one nanana wo teslima ho oni de oni kunu enti onje opamachew ba oni nya hwede oni nya hweda no ka so oboa oni kunu kwa na de wo teslima ho nti on de obo no si onu so ne kan bai onu ganna de an kan kra de an fan chire no nti wasemia nti mpabo na chona mo de omonko etna nti hono on hono mpa ma choma mere ami ditum tin de nipa de yo ba nya dan ya na ma be sene pe so ba na so hu yan sanse bia ya so be ka chen se mi wo bi amene tie tene kasa e kan ya na ani guguye ene we ni so toso na mi se we ni nya de mere atiase okay na woni ne tra be mfie sen e ko be 3 years woni ne tra be 3 years oh okay o ye no ho ade na mi gusu na mbesa me ko tuntunsa de besa me na ho ade bum prekope ndra me to yen tin hwe de ko na an hwe musika no be en ko sa juma adentia se na o show na apart from say bia wone me di nkomo be me bi friend no aka kire ne se o adoma me pew na wantumi amie na no nka se bia wantumi amie na no anka chance me ne be ma enetie no su fufuro bi wo ho a na won san pe won ho ana su fufuro bi wo ho na won san pe won ho apart from so ne me di nkomo ne ade no su fufuro bi no ba fiare ya de ya me fun ku ya de na sabi bio fumu ne ko fumu so a nso na fumu ya kra otimi de otimi e aduan so ba yan na me hwehwe ya wo hwehwe ya de ya me hwehwe se obete masem obey faithful na ohun se me na me de de ba kurum so min ka se onu obi nyaka ba se so lo ba ko obefu me fie akoso be fie ma asma ba ma badam so de enu de me de nyin twema no wonyi ne se bia na wone na tena na wonya ne ho ade ne ntia wo feel se bia bebu no kwase asem ti no ebe ma no konya me ho ade ye mpra ne atwe nti no metimi aye wonyi ne se wonya ne ho ade no so na eka ho bi ma ko nda se se bio oba de so pese be ma we ho ade a wo so desu be bia ye e chebe man be ma no hu se na wo ka se o bibi se na be ma no be ade yin se ko ye ho ade ene no ana me ame nua kua kan ye no o se obanya safo ko mpra twe dane na wade nti eno ana enra wo ka ye no obanya safo kompratwe a edane no aware nti na oye ne bibia kama but mema sam no ena na wani nye ho na kususu se wo date be ma foforo ewo wachi ana wo suspect no okay me na me fasa blue ma copy me say recording na oye no na me di hu wo ka kire no ojitu ma na oyobi a wo ka sam kire no a wahunu waka ntisa na excuses ana wo de wo mmɔ na mane kura ya no am wan seven team asewani team asewani because na me frɛ ma ase na me ka kire ma ase ase maku amda ase unse de ntia na me kuma ko bian se wia be ya minimum ya wase ya mia sanso na maku manfa bi san kwa mas me ka se me neti o da won kwa na ho fe na kro won kwa na uska
wase wona anya ma senyo no nti mpesa ma abusiafo no ya we se na suban owo mu ise we si so mun samia me ka bia se mu hye ni yi se still I made me mpesa me twim kwachi wode ne kro na abusiafo pa wo chew ani nuanom o pa wo chew de eno no fa che ono anka sanso we wonya no hu bi ma Rita Domaka che se be ma we de me pa che fom so na ba ye fa che me nya bi apart from na busua pa wo chew no ono so say na attitude towards sanso no etie awon opama chew opama chew se ko ne de ojitum se ko ne de wa ye bo oni ni hwi bi am tana oni ni hwi bi ko ya we che se ene ya oni ye de o se bra be hia me ba bia ye wo be ya taisia no na be jiska dia minim be si ho na che se e bia na bra kra wu hu no na ho ya omobo abofra 6 months e bia no ne be ma bi kra hye ho before wo kra wu komo na ko minim okay o ma ne call ne abusuafo ho no o de ne call ye no edi san abosume san asa na omo frɛ wa catch us say woni wa fefro before na wo free ho okwa no ko huni e kokwa no wan frɛ abusume san to busume sumi ya no frɛ me o pa frɛ me wo free wo won chan call ye no abosume san mbujan se wonyem san no so yale to ko hospital no mbujan se yin sinadi busume san to busume so hey enti Ruta do mahunu se wonyem no na edi abosome nson ensie kwanson de no kwan poshe ne mama am so kwan se mama so no kwan ne mama se ni sa kwan se mama ho company mi ni wo ti me frɛ me mi tu de obua mi ni ade one day na fu anyini mi ni kra na wo kwa hwe no wo ka che so wonyem no wa kasa wo kokrom wo de wani kwa hwe no hunu sampa sei na tie o ma de manko wa ko da aden ubodu manko da wo ba ka che so wonyem wo firi won chi ambosome ensia kwanson wo kwai wanka bibia bosome ba ko wanka bosome mienu wanka bosome miesa wanka nai enum ensia kwanson en wo be aka che so wonyem abosome nson na wo hwa atama wo free won chen no ene okodi papa no ho no o papa mo ho no na eso babia na nyinsan no adru no ana ako bacho mi ma leti ma se ntine betre kwa wo ref ente ba no o ka che mi mandina se bia emia so e bi na otemi chen no na me ka no na otemi chen bia na nyinsan e bia na afam nti ho no mantima dai anka hwe on so man so e bi pedi abo ta ko janga ko ko to atun what's wrong wo ma baba ko emeku ntontwene ema pempema dia emomo yakopon ne hene na me ne hene nti me je mpe manso bia manso ampa na dabre ya captain wa bo a wo say 5 million yenu 1000 dia manso dia wo mpe kura nya person of the mama odi matama kan be che no but nti sa if that was so so wo kwa akopim se owo ye ne de e kan nyina na ye wo na aboye owo ndie temele na mesane ma ndie meti en bona menten ka mensen Akoma FM 87.9 na wonte timsane ma na chia na ma se mu ka che me okay owo ye nso akohwe no mensi ho so owo ye no na wunyante tama wanyem no na be ma foforo freye ana wowo ye no na be ma foforo nso de ne ho baji mu owo ye ya owo nya sen okay owo nya sen ansa na be ma foforo ni issue nso epopia ndo owo ye me se man we fa be o se fo edi na wahwe atwenu no obi a oba woni natena be say 3 years awo baby say wasen ka wo ko because obi a oba woni natena be 3 years e wom so oni ni hobiem okọ waka che se wonyem waje atom wo hwe no nti owo ye no aden na wanfa wani akohwa kora no da because that am na me yeduma me ni obi yeduma bi ntino nti mo ko hospital ko frɛ me o frɛ me awoka no ko no o frɛ me na so
oni ya men ko di si bi on dai on frɛ me nti anti bi akana me sai dai me sa frɛ no sɛ akosi no so me ma mo ayɛ wa wo ɛyɛ akasagu fidie ne ma me ɛna ɔse wa wo ɔwo ba na bɛma nti buna me na me ne di agro sɛ ɔsɛ me ɔyɛ kokɔ omi ni ade na ɔse omi ɔyɛ fita ni ade Aya Akoma 87.9 FM yeguso da ye frɛ Ruth Adoma na ye ne di komo anyenye bi ada de kwata eka no nokura bi wɔ mu anase bi a wagyan kwata ama ahye no no ɔde broki hate ekeka nse bi ase de wosi pɛ no enti Ruth ye pusu ho ma no yeguso frɛ bomode anefa fa homa no ne ye ne won kasa na ye hu nokura ɛwɔ asɛm no emu fa homa no na ene yen enkasa kyekere ensemu fa kyerɛ yen na ye hu no sɛ de sitie pa sa so ɛna sɛ Ruth abusuafo ɔmame ɛne wɔ papa enso ɛwɔ hɔ a mom yen sanka wɔnom ye pɛso ɔmo kɔfɛ me ma ye sa anya bia no ɛyɛ nokura de abrantie yi kan wɔmo ate wɔmo ani tua bɛma foforɔ na wɔfrɛ yɛ no wɔn akasa ne bɛma ne di nkɔmɔ ana na ɛyɛ na nsɛm bi ha bɛma no one na gyae wokɔ baabi ti so wɔkɔfa bɛma foforɔ koraa na sɛ wo ne na nyɛ mu adeɛ ti na wosan wɔn ebi so a wɔne wo hye so ma ne nyinaa na bɛma foforɔ hye so nti afei ne wɔhunu nea wɔmfama no na akɔyɛ menkɔ adwoa anaa menkɔ ata ne wɔhu baabi a ɔmfama no yɛhwɛ bɛma no a sɛ Ruth say ɔno ne ba ɛne abɔdɔma no wɔhyia ne da wɔhunu ne da nim da ada sɛ de na wɔne yɛ kɔɔ no sɛ yɛ ne minimu no minim da okay yeguso na yɛfrɛ ɛyɛ Ruth na yɛne no ɛde nkɔmɔ nti mo nkɔ so a mo try ɔne ɔpapa ne line ne nyinaa ɛmfa ɛma yɛn na yɛhunu no kra ɛwɔ asɛm ya yɛnua bɛma kwata ɛka no emu kwata ɛwɔ mu sɛ wawo miɛnsa deɛ nanso so wiase deɛ yadeɛ ba yɛnua ne ɛyɛ deɛ fertilizer nua ne nko a wonyɛ sure sɛ wobɛdi but wo ho wotumi asi deɛ ebi a wodi bi o sɛ wodi deɛ wo ne nɛteɛ nti ebi ana wa wohwɛ sɛ wo ne ne gyae wafa baa foforɔ mfa wo biara adan Akoma FM 87.9 abosome sɛ abosome bɛɛ sɛ nie sɛ yɛde ne ka ho a bɛɛ abosome adurafe wo ne ne gyae na fa yɛbɛbɔ ɛna wo mfa baa biem mekɔtam kora na mtwa no mako tam kora na onyem na mase frɛ me no mase ne frɛ me no ɔyɛ sɛ rutu no bra w'anim kakra ɔyɛ sɛ rutu mɛyɛ dɛn ɔyɛ sɛ rutu mɛtena me nkyɛn tama no onyem no onyem yɛ wa mtu m'anim no na mese metu kwan metu kwan meni hɔ okay nti ɔtam ntɛmpo dɛ kanempo deɛ nka bɛyɛ bebree sɛne aduane kama ɔbɔka bebree na ada no watete na Ruth na so na ka sɛ ɔne wo mɛtena anaasɛ wa na wo ka so papa sɛ da bi wontumi ne ne ntina bra na ɔnyem na ɔmo ka so ɔmra no okay yɛnkɔ na yɛne Ruth adɔma papa ɛni nkɔmmɔ menim sɛ adɔma papa ɛnyɛ papa sɛbe wɔsoso nsɛmfo soɔ hello bɛma na mɛmo ha wiai yo na pɔm te sɛn yɛda Krista sɛ ɔba ne Ruth adɔma yo ɛdeɛ na asi ɛwɔ Ruth adɔma ne ba a ɛnɛ yi wawo no ɛne bɛma a fɛsɛ na wɔne ne te a yɛfrɛ no kwaku ata no ntɛm mama bijna su ya dwo de ka kakra nanka de mo de ko mo bijna su ya dwo me pa cha ma ye awudi nti me bijna so de de dwo tama nti na wo ka na ya best ma be sana fe sana form Akoma FM 87. hello mira ye ma sama be me sana fe sana form wana
Aye. Okay, Ekuya, wasi ema ne sema, me ma sema miensa, ye besa fra o sema miensa chi. Na ye ne wedi komo kakra be me na. Ye mpese obewuo. Why? Mate. Wo hia ye pa. Enti root papa ye ne bedi komo waje pene. Se wani ye ebedi enkomo na fe ye hunu se de akwata ka no no. Na se enya nokure. Ekuya. Mako root on fa. Root ba. Fa. Root mfa o ma me mfa Akoma FM 87.9 Kumasi. Wo ma me o ba ne bo wa mane ye na wo fa phone na wo frɛ bra yi sɛ abrantie me ba ne se me na wonyam enti ka ho o bra ba hwanyi sɛ no ana wo sɛndi sika no kra no wanya na wo ma me ne sa frɛ biem ama ne sɛndi sika ne bi siw so enti nsɛm no woni mu bi papa maame nsɛm no woni mu bi abahye bɔne maamefo na aba wiase woni mu bi wo wie ya so wo sa aba frɛ abrantie asɛm aba abrantie bi aful ɛne ɛnyɛ wa akɛsɛ wa wo da wo so yɛ maame wo da enti wonim so oba ye no onyem aka behunu wo behunu ene oba ye wonyem no obefa nyinsa no so aka behunu maame fo bi eni pampone fo abasha bone number 1 wo ya abasha bone papa se bata wo bia na obama no boss abra edidia pa na wo kire no nega se wanga sa o maba abrem sa na wote esu o wo ena wo ya wo ba 87.9 sa wo di ma wo ba dada wo bi di ni sika se nyi se ne ye ne dia o ba yi wo wie ya wa sa friend se asema abani o na maame no are woni won fa kwata se wonu kra de nko onye hwio but se ohwe pressure mo de ma no tema onye mo no so wo friend no obi se ni sika na se wonya atem didi wodi no root na se suba we na ne betre wi ase ja obabre wo didi na tem ka ho wo bebre papa se suba we pa wo ba wo ti mi ka mema mi elu tri bom na nyi ti se master bi o kire ba ma ko to ne be na ko afi master na ko ba ti yo e bi na root ye yo na se dia suba pa na wo bi akwara ne papa ne hwan oba wi ase se ne papa ye hwan ya o papa bo ne papa na ka say yi o papa na yi ni ti be ma fofra yi ni ti ama mama ya se ya fra brant ya ka chen se be ma fofra fra aba se ne ba ne akoda no na oni root na tie be ya oba be ma so wo ba be ma de obi di be ya no e na root nso suba a wusua no sa ayi fa kokode obi otu be oni gari a mo kan yen sa on fa no fo mo ni no 87.9 Kumasi. eje sa ye bi so roku e ba ho kwankura wo fa so ka mama mi elu tiri bo mo afa de wo hu na kola ne papa na wasaji ju obi sika de aga wo ba wa show frida wo nyi se ye emu bode de banche wo tu bra wo emu te se wa giri nyina sika wo wie ya kola de wo so kra wo hia wo na wa bosumi nsia enso onya adoma wo nim se de nka akọ wo ni pen de wo di be su enyansa se wo de te se ma no sisu mra so ma giri nyina se wo da odi kan ye kasa nipa bi oh ma si ya na ma bi ya mama bi o kasi e se ama mama bebre pese bebre de bi oji se no problem o so ti wo ba je ti na mo ya so wanye o ka so wanye so anu akoma eti o se ma ni nyina ma be 90% na ma sa so a obi a wo mama mi enu mi esa de wo tua we de wo tua eti o he na wa wani mo gra no wo de wo wani na ka wunu aba ma ni ana oba bia ye ne saa no abebo amanye ka be ya ode okay root mame enti root mame ye fra o fa beyi wa no fa root mame yo beyi wa no ni ehwe ba bia ja wo root mame de say e bia wo ya fra say kasa fa gu mame sister Antiata. Why? Antiata. Pacha nyuma so kroko. Why adwuma ben? Otonton nyuma wona ehwene ni. Ade ane ma. Yene ni tu. Otonton atosode ewo krobeso. Obi ona kokode hona. Kokode. Antiata.
ya woto atosode wo kokko dai kokko dai mo je wo nsem no betre ye mu bebre e ba na ba na ko yeso. Hello. Hello, Isa. Yes. Ruta do mama mi ni. Me pa chan. Yo mama na pom ti sen. Ami adugo. Na mpo. Nyame ase papa. Abrantie bi adwa to ame me di Maa Akos Akoma FM Onua TV. Abrantie bi e frɛ no kwaku ata wadwa to ame. Wose enkane na wone wo ba root adoma ena na ewo ho bibi nti wode mo ba ne bremo. Ekirei mo frɛ ne ka kire ne sɛ mo ba no enyem ya eye ne dia. Me pa che wo edie ban ena esie bra root adoma ewo ye. Midase. Ipacho abrantie no eyi minya baby. Ena say onya oba anko be wale. Ena minya ba ne de ne dai. Twade ne ba ena ja le de ne swe na se ni ni na ape ho. Ena ode ne koi. Twade ne koi no ewo ma abrantie no si akola ne epe me ma sem. Ope me ma sem dodo. Ena wode ne besiye wode ne besiye no nam ka kire ne se ne me ba no ye wo efie bi wo atonsu dokuro wonko tena no ni pa wo ko tena wa no edi pa no ewo mu no na ewo ma no ba kura ye friend kokko de ye hona mi pa cho me wo so oba ye no ni hwe na kwala no ho adane ena mbuta ne se ye oni aseja na hwan na ne nyim eno kula na me pa che na ye muku ena ja me de ma ne se o mu sa ne ma ena be na ibisa akwala no ibisa no wa se woni be ma ata no eya oni ni jai ye no ena nyim ena mi ku de to ata na ni ibisa no a tan ka je se yemisa akwala ni ye yemisa ni ye be empresa ena ja misaka chiwe ni kunu na be ma ni bisa akwala no o se wonua ye na wo ke se wonua dia ye dia se chewu ti ye na me ka sira ka se de kula ni se ejata ni ti ni na na tie ena wo se o ke me ma sem ti wo de me bai se ya no no ho adane e bisa ya wo se wonu na nyu so agiatu ni dia be me na mpa chawo ene be fa kwala ne nkotena ba bia motie no enfa ye nti o ka tira me so me fa ne china wonti ne ntra na eja ndi ni ama no na kwala no wato nsu be kuro wa ne mletie bia be eyiwo baaye ba o ma me ho 87.9 ba ma me woni ne tete wa tini mo die na mi nseja aka me no ne enyim tuwa wu se pe danu awo ka no wo ye no ade ti ya ni yi ne wo onta se hospital ti yi ni se pe a wo ba ye no na yimre na mi fu ye kura ni ya aben ti bari ya no se na me kura bi se pa ka se ya wo ha ya o si mi fure ti ya tonsu bu kru na mi pa cho de se ni obo ni bi na mi o si mi hwehwe root maame na so root dia wa maame ani o si yam pa cho me sro ekuro ni ni mo so enti kire me na me mra ana me se na ebie ba asema o so ni nya ba ana me kire ni kwai se o mesi kokoda e kwanta odu wa obeba pie wo mi wo fia na brad ye ni na ja o chiae ya wa se ni ni tu ni nsen ana ngudadi entesa na ni tu ni be ma ofuro na wo ho enya wa okura de ni o se ma enya na kura sa enya nka de be ko de be kwa ye akwala na yi na de ni ba no wafa ana me si aden wo si no wa to nsu bokuro ana me hu no na me fa no ne tiro e ti wo wa no ka kire ni se o ka kire ono ni se no ho adane ana oni me ko hospital ena wo mu ko check up na ye no kore se no ho adane e free one wo shakwala ni sa wono ana ni ko doctor
eyeni bibia wo yo no na asemi niska ama na ye de no obi foforo etina afere na mi hu dia menka wana me chofo na me fraka ana me siasa me tuwa so se dia me tuwa so akire we ya na da ya dia na ka me nko na me kana wo betie pa dia wo dia wo mo se wonyi so bo so me nko dia wo die enso ba wo ba no kwa fa no so wo pe me ma se mu nti no me ka twa wo kra na ta ba bi tina na because dia ka no kra na do so na asumdwe mpoye me kaya boy na alfa na me say ya me die wo say this is 10 million e ma no na wonyi say ya no aboka 10 million ena me ya na me say okay say ya do be fi anso na wa da da mu na ya da no ai dai wo tua ena say yi mo bi afre mi simpa cho de mu fa wan eya no krasa ata ehunu wo ba Ruth Adoma no na wawo abosome nsia usuni nsia le na bo ni wanya ba abosome sai no kwafe na wanyi wawo ekwafe okay na yanhwe mame na wo kase ata se oba no ye memasem ti no de ba ye no sa na wo hu oba no wa ye memasem because ye memasem a wo ye batai onim me ta cho kakra metini akafa ho se wadi ka wo wai wai no na boy ni fudi kuro me ya kwala ni kwa wo sa wo ntam no kura dia ba ko pe no be 15 years no wo ye no boy ni fudi kuro me ya eti boy no wo man tini antena so ele mu jaye ye ansa no wa sa ko fa boy bi no ja ti na boy ja ti ni die nka no wa na me na ma mprinso na boy ne ya kuronfo ana mse kuronfo ya men drama na nkofa kuronfo be ma sa me ka se kura boy ne dem ni ye de ni no enti sese wo ba no wanya fie sen sese mo do na be 19 19 years enti no se eya tabo se ye be ma ba ko ni bo e ka ho a ne ma sen ipa so ne ma ya 3 19 years oh matri okay me da se papa na ebra oba no efri ataho eba ye no ne bra wodi hunu sa onyemo so no na ka kire wo sa onyemo no na wa free ataho aboso me sai ipa so hono na eya me na efri se sa bra no a me de mi sister bi ye empato ho so wo free ataho no boso me na ya ye wo mu na ya fe enti no boso me na ya ye wo mu ya na ya fe na ya ye wo mu na ya fe enti se ka na eye atade ampa enka wo dadada anasa wo dadada ko na me ka wo chato no aboso me besen se wanyi sa boso me nkro na fe bia wuti boso me nkro no free ayi afi no a sa afi ni ya boso me bi ni yeni okay nti ka atade a ise kra de ko wa wo kra ma koda no enya ba boso me be mienu mebo a me pa cha oba no na ka kire wo se mami ata menyem ana wo na wo hunu sakraye e wo ba ni padie mu me pa cha mi ala me hunu sakraye sakwara na nyim enti wanyem no de na tese mo bi tade ono na nyam me da sese wo se wo na hunu ye ena me da sese wo se sanka ye atade a time a wo ba ofri ata ho ba hwei enka wa wo makoda no enya bosumi emienu enti obata die enti no wakacha wo se woni ata no sa akonta wubu nsisi a wububui we mubu ne sabre na ehunu se da bi obua wo ba ha no na wonyem because said ye wusi kan ye ba bia wonyin se ye dread ye na enyata ma me said ye wusi bu akonta we ehunu sa wo ba no no wanyem me pa cho me ba no wo ye mi pa bia na fusu o ye ti ani ni odu na fusu eti na hunu sa na wo da obani ata Ruth Adoma ena minim se ebi nso eka ho se owo onyinsan na ebi a enya accident bi na besi anasa nya premature ya oba wo ntemu a yenim sa boso me nkron kakra bi beto so
anasa so tikitwe bi enti bra wo wu yese twan we hu ne sada bi me ba root we die no wafu wo mu so wafu so dada de enti ba hu ba me hwe bra wo dia wi a enyata we hu bra sa na be ma foforo e be frɛ waka ho asɛm me pa ucho sa bra no a edumle bi ana me tira me ba na ka tira ne se na ni sister na nso am ti hwe ni date ni sister na wu ni to na me ka tira me bra pa ni me bra nso wo fi na me bra sister wu yo nya sei ka mra no no mo se wo ko bo so me nkono eti ya no ma okay e ma na ma de wu ohun e na wu ti to ne aka na yin na me ka ta wo fi o ti me na me nim kwa akwa o fa so a one no kwada ya one ne nyem anti we na one sa abrantie no so empratwe no mo ahu no ho hwe me pa cha de bi no wa no ti atonsu bokuro no so me te kokode na ma me wo di adanse se ebra mo bo atamane se oba no afefro no se eye ne dia mo so nyina mu so ne nana tie ansana oba mo nchen onua na hwe noa wo ye omani sika man di yi ne ho free hospital abrante ya bo ne hoka me pa ucho so si akakra me timi aka ne se na me ne net ye ya me ba no na net ye kokode onu so tie atonsu bokuro eti kamo no a ye yi ni no wo base ye no ana me bi sa ne se to si ahwa na ma wuska kimika ya no bi sa no ana wo no bo brain no wo mi tra na rasta na ma ni ska na me so wo ma wo say 2.5 ana mi ka bi sa ne se so wo na atanso ma wo say was a 1 point. What I say 1 year as I say. And so one on me who propose most flat akura ka me say. Won't show you to me and say you know me and you and one try the baby. Because why no so that come across one man am tada some papa. No ya ka and you were bought when you could ambasso pa. No ya ka no so ya ka. It's not a papa na some papa. Tina me pese mi sika be say wu ama bia wo no ata ne beba so ba ma to boy no. E wo kuro ya. Now, wababa na konoma. Maybe I said you were the man on where the man no ko. E di na nsa no won tura tonsu. No waba. No wababa na konoma na dey were the man no the man no ko. Ti bi kura wo do no no. Now you come bebre. E me tell man boss aka na man no. So won fani sika bia nsandi you to na bra wa wo won tura ne baby. Na me na hu sa na just say atakra kwata send this kan si wo so da safama me pa sure there be minimum kra wan send KBNC ni so da wo wo ye no di be 3 days na me phone bele ye na ye wo no a na me tan sa de na say wa send this KBNC me root na wo fra ne phone dum na me say me phone no so na wo so no ne phone na me tan say mo ka say 500,000 na me ka kire root no india yo root wo ya wo na wo ho wo hwa akoda wo ne to ho ni mfompu ani ni mfompu a na wo ne sa akoda we de ampa na be ma ba ko no nya mfre ye no na wo hwe no na hu ne sa we de ata photocopy ene da ho no ana me da se sa akola no kura na me hwe no na mka je sa kan ha no won kra ne baby eni ti na mka sa asem adi na hu ya hu o ka ji hu akra no won ho a hu say mata ha ne ho because we dey not if I show say ye akwara ni free hospital ba ye no ade ti ye na sa boy ni ba ho to ba na me ni ye no awko ye no e na me ko fa akwara no na me hwe ni ndi ba wiem e ba hwe no na e ma de ye wutifo akwara nya saba no ampa we maka me ba akwara no ho ka da ha mame senko wan fa ho mayi ke ya to bombo bo ke ya nguso to bombo ne pa na we ya nokwafo o ya mame ya nokwasem we ya nokwafo papa na sesei oba no atumi asechire ne se aduasa mienu aka akire mo se de nyinsai no ana akodai enya tadea na emom no ya brante ba akode de waka ne pempei without
wakati mimi ndisana se uye witini ne de benti na witini yes asem no wakati ame se atane ne try mfie bebre no aka so wa ne kaze kura wa ama ni bidda nti no ye ne saa wone ne try ye no aka so wa no won so no nti no ye ne saa da no ka tere mi na me ti okay mame ane na say na asem ya ye kan ya nya bia no bema foforo no wate ana se obei edi nyinse no sai ma bema foforo wate bitawo chamia na mkachira bema no ma mfansuma meme pe kontompo me kachira bema ni se na asie mo dia na mi se woni aka no ena na yim no se no bema no se nukure ni nukura bia ba ko no woni aka na yim na woni nukura ko lab. Oh, okay. Mama, say, wafano sa. Ana say, bema no so twetwe ne ho kakra bra wate say, bema fufuro bi nso ho no, ana say, wo ye na sade say bema emfa ne ho. Wo ye dia bema no wo ye no waban what 3 times. Neno ba sa ro kura na mama ye senti. Wo ba no ni dingomo wọ́n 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 nẹ̀hẹ́ no ọ̀nù ànẹ̀hẹ́ no ọ̀n kan kyẹ́ mi sọ pẹ̀sẹ̀ ọkọ̀ yẹ díẹ̀ níbi à. Bẹ́ẹ̀ni wọ́n sẹ́ wọ́n diẹ wọ́n ní tiẹ̀ náà ní bíra ká àwọn dákò no wọ́n ní kọ́ dọ́kítà máa dọ́kítà káàkiri ẹ̀ ń sẹ́ wọ́n yà bọ̀ sọ́mẹ̀ nti ní ọ̀nẹ́ diẹ ní bá nọ no. ẹni à náà káàkiri wọ́n bá ní sẹ́sẹ́ ọ̀pẹ̀ kwan afa so agye compensation anásẹ̀ mpata díẹ̀ ẹ̀firi bẹ́ẹ̀ ma hɔ a. Enye saa kwan no so anase ma me mimi samo ebrata ede mo bayi ba ye no mo ka kire ne se ompa bibi empata no na ata e ka sa wonye ana Eba ucho trese ensem na ye bebre edi ka no ena ta ka so wonware no ni a me furu ka ko ho ene woni na busuafo be ni enu bi sia chenchira atwan so wonwa na ka je ne se ene won pata ni na anya ya kra no baaye no wanu aduane ana na adi wasi ne no ma enti won pata no ya beka kaka afi waso won pata no enti akira yin wo sore ko agina se ya be pata no na emom sabra no mefa ne se ne ya wo so me na mu se ya kebura nya chi ene wo be pata no sa pata no ana aja ya me de sore ya na me be fie enti me be fie na ma hu de be ya omuni enu sa akabo mu ansa na kyerɛ no ntɔkwa sa sia me na yi ne no ma to agu a wɔsi emema sɛ na ɔsa be kan ne ya atu atwa akora no yo ma me mateme da sinemom bomodia na ka kyerɛ ruta dɔma ema me sɛ wo pempata agye ade afri be ma hɔ a enya sa kwan we su na obefa so agye mpata enu nti ye agye 1000 ade afri ne hɔ nti sa obehu yanim ɛwɔ hɔ enti kwani obefa so obe raise 1000 Ghana cedis no on raise owia ne mpata de no aka ho asem no ye be hwe ho asem aka ni agye de ama no enti ba me bona mane nta achọ mate ye ntwa so kora bo ase de kwan ne da so enti se de be bia no wawo na wotwe mienu se na wotwe mienu na wotwe ni da bre 2 days na root on the bear man and wo kumase ana asa onu wo bokuro be na nso wo bokuro oh bokuro he ya ayo bokuro me bo me ni Peter pre ni yesi ho eni ti root enya ne wa on famra owia wo ye ido wo kokodai ya je 1000 Ghana no ne ya ji wi a ya kan pata de ne ho asem enti bona mane ne ye beduru ho why mama won siesie ne ho asere wasem esum paninsu ane topai enti bona mane na won siesie ne ho ne ye ba why pastor me da say okay Mami ato sedie na yene no edi enkomo no ye mami na chechemu se de ye nua be me chechemu no pepepe mema say chese waka asem no wafa bi anka wantwa ntro se de osika no na sa na waka no you a peaceful man nyame onhira wate
aha enti so de tie bia de odi abeda ye ne ye be ne sadia ma why okay ya da sepa enti no ya Jessica ye wi abeka mpata de ne ho asema ha eya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumade no kasagu mame pacho me ma se be ma umba me ho no ma se be ma ponche se nkonkon ye na bi ba ho de on fa na on fa da bumudi te ba sa no ma se be ma ne se gen be tin ponche na ya koton se me ma ne patent no achina koton ntino wo so ye ben wa se ponche na koton Ghana aye ruta do ma fa ponche no akoton no mo ye sen mi se ma sen ponche ne si ano ma mo do so na so ma do so na utu se oban manya ne kwanti na ponche na so ma koton anya root waje mpata de waje mpata so wa shenika wa sheda waje mpata so wa shenika wache mponche akoton ma sikaton eton jeni sa mo sikaton chene mi bi mfiri ho unsu hia no so no onye adwuma wa na abo ne dwetire jeni ne nchinya na ton mi ka mfiri ho tembo kura na me ka se tembo kura be dia na kura se mo sikaton enkoto muku amza muku wansiri no uton to sini ne uton chine ne you know yele no mi was kan koto sa koto nchine ati enya me fa so ba na so na wa ma mi sa wa se we ye Mr. POP ana what Mr. POP asa na this we bi so na enkope game we oh de mi na me ko me fe ba konta ho obo a wontu men se ba pe ene me ma na wohwe ko se ba pe ne fa ne be kire me so ba woni ne tie de se wunya wo bi fancy ne so ma ne mpa bi ma enti na be aboso me be nsu nie no wusu ni ge no wusu ni ge oh me abopa enti woni enya na me bi se so won kon ko hwa de yi mu hwe bi a wo mu so ma me ensa de bi a na ise agene ebiese we wanyeme ne do je bia na agene ena na me ka kire no dabio 19 ono no girl no start ya wo no na we were 16 years ne ba first born no start at the age of 16 but ono be hia no ide 18 19 mu no de be hia no wanya dabitie onti ase ye bisa ne say the first akoda wo no anya say no ma me 16 years we can ma ho miensa so what you say enti say we were 19 years or starting wo ye no was 16 years also na 3 years eh na ne mamienu no ene ne mamienu no wo mo tabe and you will before 16 years. No, 3 years. 3 years, not just 16 years. 3 years. Now 16 years no person no 16 years no a virgin. Girl 16 years no ko fa no so no nya virgin wa wo mienu. Enti say wa ye matured what ya wale ase wa tra mema mienu nchen pai. Enti no yi eno de atopa matured de wa ye. De me pa chan say onye babunu onye school ni won sua adwuma wabu ni papa wasoro ne soro de da abusu bi nsia nka be me beka che say ma wabusu bi nsia bi akobani enti me hwan me say de adabusu bi nsia sa de koda be ma foforo okay enti emponche no atene mpata de no na ponche no ma senye ba so o de maso so wonye na man no wo omo yi no sese a wo mokoton ya ofie punch bre ni empata no enti sa ye empata de ne ponche ko ba nyaka ma mama se ena so se anya wo de acha ne de anya sa so ena fen se ma sin krampo no oda ko se me se bi wo ke ba he da nya na yi don't worry yeah okay
Okay, me da say nti ya be ye ho adwumade ma. Okay. Aya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumade no. Eno a obehwe ye ne mo ho. Eno a no aso egusu a wotie no. Atopa de nipa bebre achiri. Ya semo. Ye project bi a esi ene so ya ka say ya be ya to mu a fi say ya echina because a free Friday kono de Easter no nti a holiday nti kwapem china na yɛkɔ hospital no yɛhwɛ bibia mu wia na afei yɛho deɛ bɛyɛ ɛde ato so yɛnua bɛma na yɛnua ba Francis ɔmo na maame nyako yɛta afɛ no akosua Francis adusɛi ɔno na ɛne nansa yɛfiti aseɛ ɛsɛ wanya cancer ɛwɔ ne liver ne nsuno mu na yegusu ya ho adwuma akɔ hospitals ahodo ne bebre akɔ konfa no che wakɔ emena PM Central Hospital ɛhɔ nyina wakɔ na watoto ne ho nneɛma nyina de sa ne ho yade na nso bedru baabi no wotim sɛ bɛma ayemre woni kapra ya tokuro demo na che sɛ wanhwɛ yi a obewu ɛkɔm ɛne yade akabomo na ne yere nso na da ne nkyɛn no ɔba ka bɛma ito fom ono nso bɛkɔ aba na wɔde ahwɛ fie ɔmo kurankura nsia ba pani no nso sɛbie nyado ono nso yɛ yafo ɔdadam tinko bɛyɛ a wɔbɛkɔ aba no na wɔmo anya bibi kakra die no ɔbɛyi nso na kompo aba bɛhyɛ ne minimum no na kyɛ sɛ asam no akɔyɛ ahomete sɛ papa ɛno nti bɛrima no a wohu no deɛ ne foni baako a wohu yɛ no mepakyɛ wɔ no nie sɛ wohu na bɛka so wanya 80 something years enso nya 40 years nya 40 onya 40 years akokora enso yade enti waba akokora amana obai kura nso hwe na obai nso so onuru baabi a no no so ahokyere ene yade adwendwene enti ono so ene hwede waye ewo mu semu ede e bank kakra nyame adom bank kakra ewom emu eden ebi de 10 20 50 ebi de 50 pesos kura by maje maybe amaje what is that me sure na ye so wonya nkona mobile phone be ya ma nko ade a maje because me de kekabomu a eno ne yebetumi aduru bohye asase ne so no na menimu se Akoma etiefo Onua TV ahwefo Rabi 1 osai Chrome Facebook and YouTube yenuanom e wo TikTok omo nyina nyi yemu da enya afei eno omo beyi yemu asem sister Hetty kan asem bi ose mentwan ma onipa kro ne nwu ansa na makwa akoyi sika e de aboa enipa no yare no na mehwe ne maboa na se ofi kura mpo a makase mensumi sika kobi na ye na anye yi dan se yenya bie ne nipa ni bewu ebi nso a yenya ebi de koya enka onya entra se kakra se meka sei ena no mekai me se uji obi nkwa ade asi ho no matter what se with the faith any gidie eya adoye no a papa ubenya dansi ena start ba papa benya dansi die pemu na eye tinyame so bere so se wo yenko a nyame bere so do die wo yes nyame adonti ye wo kan ebe ya ma me producer so obeka bi oso ya kan ye nyina won ka bi producer say ono so ebeka ne de enne oso de sana mo hwe na TV so no ama mo hwe ne sa emu so okono so ankasa okono so nya asem ketua emu wa mo se eson wa nti yankwa ho adi ntumi nye nti ya tiefo enya nankwa no mo ye bi ma ye bia man ya yenim se se na ye di adanse wa ha de bia no sa situation we nso
yɛdi adanse akɛse nso bɛyɛ ama n'aboro so ɔmo bɛyɛ ama n'aboro so nyame nhyira producer nyame nhyira wo paa nti maame mbobɔ numbers no any kind ma wansa 0599 305 202 0599 305 202 0245 30 14 62 0245 30 14 62 Medina ya Mary Akosua Day 0599 305 202 and 0245 30 14 62 Yeguso yes remo yekoto asremo se mu ntwa mani kakra na yehwe yenua bay ene yenua bay ma no say yakoye dobro sarensa na Nikita frame yi Nikki Pizza Fan Club UK your members be on birthday. Oh friend me say Nikki he said ya wunu ba makofa asem kese part no so was sister be ye was Akosua yata mochi e be ye na me say nyame nhira Nikita wa no asem ntim ewra cheche ebia Marco ebi ni ye and then metina krema obi se ye fancy bisi papa nyame nhira ma menka we nso ayi master Wahab Metals dache hene junction ho we gate wo ho and then so me tika mu kra wo gina me gina ya wo say awafo no me nso me de 100 Ghana cedis onyame enhira pa master Wahab nyame enhira o ma unya dance ye wo djuma amen Nyame nhyira mo nyina moya de munye ni se ya ma ye misro sende wo die fi se wo nti wo die ane se wo babu wa ye fi se arewo wo de mu ni TV so ye de ye hunu fili ye te ho ye de ye hunu ni se se ye hunu ni sana na ye ho metinye na ye hunu de ye nye because me de bia ye metina ha de me kan ye se be ma wo yare na wadane ka echi amane ye aroho sembe ni be ma adane ka echi obi otumu kodi ni pa adane akura keto wa ye yere base ye dise ye bebo ni pampers ade nti eyesa na chese amafie adane obey mu nsu ni ahoden yeguso madaroma ewom emu adendie na nsoso ye be ne den ebia kakra wo be yie no ebeje ne eno na ede ye kan say nsankyerene bi beba wadi adansidie ebeba ewa brabo mo bi wo ho a wosemako ne hia yefunodie enti wodi efagidie fa bompaye na fa guso na kache nyankrompon se de wodi kwaje obi nkwa no wonsu wo hia wei na megidi se nyame enam so ebeye de amawo and oba ye no na eden Uye aduane na ma wahoden kra na ho atontem na komsade o yare komsade o yare ne nko edidi enso no na di ahoden be ni paduane na wontumi omuba ha omukọ ya mako uye nyina no hu se ahoden ba enti baby will be all over Ghana baby abrochire USA hine farm Canada baby will be mama ejidi ana mo na yetu enti se wo yi a na won so wadesre de bia opese nyankopon ye ma ono na de so na de so oh ye de nyankopon be ye ama me ba na ye bo nwum bi na me se nwum wei nua be ma nwum ena odihye ba Priscilla ebo ede amanui enwum no oti a meti na mare ho pa be Israel wo be bo nwum na meti mama tafu sirmi ne mame ni mumazo sie mi mo prosu me urade me
Tie meni daudu Ao eradie Mema ure firi mo Everything tonight Na minti mi brebo dani no Abitie biara Ara washe makume Shena jimu duwai Erati minyakupone Erati sumenyiwa Mama dao wonao Mama tambu Sirmine mabenyi Akoma FM 87.9 Kumasi. Tie mi mamura Eura de Meni daudo Tie mi mamura Eura de Meni daudo Ewu mabureje Ramitengo Ejau mimuai Ejau mimuai Akoma FM 87.9 Ewu wasa wa mobo Neye makume muantiwai Midi miuni na Pema una matuaye You can say, Mammy Nyako, Akosia, and in the Kuna say Francis and Yumono. Oh, okay. Or Monima, your body, and my woman. Yeah. Or say, Moon, see a woman more suing. Namoa, not money, Eda, Nenida Mosso. Nenida Yameso so besana yade. Then so young quantity a drummer. Akoma FM 87.9 Kumasi. Yeah, you know. Nti baby I will be ano. Omodia na eboa yenua ban ene yenua ban ma no 0599 0599 305 305 202 0599 0599 305 202 202 and 0245 0245 30 14 62 62 0245 0245 30 14 Akoma FM 87.9 Kumasi. 0599 305 305 202 202 0599 0599 305 305 202 202 Yeseketwa bia insa de wubenya wo de wo se mako munyai na me ankase memfa wo mo ho kan nyina ye de kasa tintin we nyina beba na wiye na ye chai onso se minya ni nyina me kakra ni eno so ye beje de aka ho ye kon kakra emu eden ma hyew ma akese Akoma FM 87.9 Kumasi. Eba na emu odu kakra na ha nti no na ya na page mu kakra ewo form enso menim say ye bedru baby a ewo say ye duro nunu abema memo ha wie mejo so mako na pomute say boko pa na so family mu ewo Forensic Ventures mako medase ewo akonya odi amami na mechia wotiefo nyina achia Ghana fo nyina na Forensic Ventures yetena sese ya na yenupa eboa foforo eboa Ghana nyina ho nkomo ane de brema no pai na yebedi kan we fie dura ye frɛ no Zahara Man Capsules na Zahara Man Capsules ye duro won so a eboa bema wo 87.9 bema bi wo ho a omre won pem ti se o ye bema na wo temenka na wo omre won pem a edura ebeboa ye Zahara Man Capsules bema bi wo ho so a ne bema no egina so but entimen wo ba o low sperm count o ye bema na wo temenka na obema ni gina so na wapeba na untimen wo ba wachake hu se low sperm count ene hawa edura aba ebeboa ne Zahara Man Capsules bema bi so wo ho a sisi yale agena boso wo ye bema na wotemenka na sisi yale age waboso sisi yale ama wachia sisi yale ama adwuma wo se untimen nya mesrew Zahara Man Capsules 87.9 Kumasi herbal shop bi e ben wo pharmacy shop bi e ben wo license chemical shop bi bowura ho oso pe Zahara Man Capsules onya udi ya ne se obenom mienu anopa
mienu anumre mienu anopa mienu anumre na umre ye na woyɛ wɔn panim nyinaa ɛbɛfiri hɔ na yɛbɛkɔ yɛ adura yɛfɛ no Zahara mixture ɛne Zahara G capsules a enam yale yɛ gonorrhea syphilis chlamydia genital warts ɛtene nkan na ɔmo dwane na Zahara mixture ɛne ne G capsules yɛ duro wɔn waso a ɛboa obi a ɔdwonso a na ne bɛrima mu hyehyɛ no bɛrima bi wɔ hɔ ɔdwonso bi a na ne nsu fitaa so ɛdi ba bɛrima bebree wɔ hɔ a ɔmo ho saa nneɛma wei wɔn ho but obi wɔ hɔ a ɔfa ne tra akwa woyɛ bɛrima na wotie mawie na odwonso na obɛrima mu hyehyɛw na wadwonso awie nsu fitaa sɛ ɛdi akyire na wɔ hɔ a adwonso ka wo ntantam a mesrɛw ɛyɛ nam yadeɛ na wanya mentena hɔ sɛ woyɛ bɛrima so na wotie me na wɔ hɔ a na obɛrima ɛfɔn a mesrɛw bɛrima bi wɔ hɔ a ne bɛrima ɛfɔn te sɛ akora a yɛwɔ no foforɔ ne bɛrima no ɛsɛ kɔ akyiri na ɛfɔn no na nsansan ɛsɛ gugu ne bɛrima no ho na ɔti ama na yɛ kuro so ɔyɛ bɛrima na wote menka na obɛrima ɛfɔn na nsansan sɛ gugu bɛrima ho a mesrɛ ɛyɛ nam yadeɛ mɛnto waduru ebia na watɔ aduro abrɛ mesrɛ wote menka awie a na wote Zahara mixture ɛne ne G capsules a bowura drugstore bia pharmacy shop bia herbal stop bia bɛn uduru ha so pɛ Zahara mixture ɛne ne G capsules unya aduro ya wode ya ne sɛ ɛyi mixture no capsule so obetwa miensa anopa no ayi topa ye no mienu de aka ho aduro no mre so a obetwa mixture no miensa no ayi topa mienu aka ho me pa che sɛ wode insuo no na bɛnom capsules no nom to aso kopem tama obehu sɛ nsansan yale a ɛhaw enam yale a agye wabɔ so no nyinaa ɛbɛfiri hɔ na ma mu ntie me ɔbaa bi wɔ hɔ a na tenka ɛwɔ fam ɔnte dɛ woyɛ ɔbaa na wote menka na watenka ɛwɔ fam a ɔnte da mesrɛw pɛ Zahara mixture ɛne ne G capsules na ɔbaa bi wɔ hɔ a ɛhɔ a na nsuo egugu ne nkakra ɛne yɛ yellowish a pampan ɛwɔ mu so woyɛ ɔbaa na wote menka na nsuo gugu nkakra na wɔ hɔ aso a wone wura ehyia mpam na wote yaw wɔ wase a aduro a aba ɛbɛyi wa free saa wɔ hawwe mu yɛ Zahara mixture ɛne ne G capsules ɔbaa bi wɔ hɔ so a ɛwɔ hɔ a na hemfie hɔ nsaa gugu no no watiti ama na yɛkuro mesrɛ ɔbaa ɛnyɛ sɛ ɔbaa si mankoa ne sɛ wobɛsiesie wo ho na wahyɛ ntade akɛseɛ na wahyɛ wega kɛseɛ dabi ɔbaa si ma ne sɛ wobɛsiesie ahemfie hɔ na nana ba na atima saa bɛdiem to sɛ ɔyɛ ɔbaa na wote menka na saa nnam yaleɛ wei ɛha wadwene yɛ gonorrhea syphilis ɛho nsɛnkyerɛnne bi sɛ ne sɛ nsansan bɛgu ahemfie hɔ na ayɛ kuro na wɔ hɔ a nsuo egugu a mesrɛw Zahara mixture ɛne ne G capsules akyira kwan wokɔ herbal shop bi a obenya bi pharmacy shop bi a bɛn wo drugstore bi a bɛn wo ɛne license chemical shop bi a bɛn wo obenya bi atɔ na muntie me Zahara mixture ɛne ne G capsules ya yɛ duro wɔn waso a mesrɛw sɛ immune system ɛwɔ fam obi wɔ ha ne immune system wɔ fam yaleɛ bia ba ɛne ne bɛton kra yaleɛ ne bɛkra no obi wɔ ha wɛda ne sesa na ɔbɔwa na wɔ na ne ho ayɛ hye mesrɛw sɛ wote me nka wie ɛwɔ Akoma FM so a Zahara mixture ɛne ne G capsules akyira kwan na bobo bi mame na immune system na ɛwɔ fam no ɛbɛbusu na ma yaleɛ bia sɛ ɛyɛ wa sɛ wɛda na sesa na wobɔ wa sɛ ɔwa ɔsa obi wɔ ha ɔsa etimi nya no sɛ wote me nka na ɔsa nya for 10 years na ɔsa nya 15 years a ɛduro wɔn waso a ɛbɛboa wa me sei nubuna bi wɔ ma ɛbɛyi ɔsa no afiri hɔ yɛ Zahara mixture ɛne ne G capsules ɔbaa bi wɔ hɔ so a onya ne mensesa na ɔbɔ pena na ɔtɛ so adwuma a ɔsɛ woyɛ ontimi nyɛ so ɔyɛ ɔbaa anaasɛ wote menka na onya menses na ɔbrɛ na ɔbɔ pena mesrɛw adura ɛbɛyi wɔ firim yɛ Zahara mixture ɛne ne G capsules mesrɛw gyefo numbers yi ebia na bibi foforɔ wɔ hɔ ebi so na ɔpɛ yɛ nnoi bi atɔn frɛ yɛn nea bɛgye wo so 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 na yɛbɛkɔ yɛadura ɛyɛ Hindi herbal mixture na Hindi herbal mixture yɛduro wɔn waso a ɛbɔ obi a wɔnya diabetes sɛ wotie me awiei na diabetes ha wadwene diabetes agye wabɔ so ɛwɔ hɔ a ekuro bɛtɔ wa ntimi nkɔ ɛwɔ hɔ a na wo nan ɛhono ɛwɔ hɔ a me se edura numere a ntimi nda na wo nan se ɛsoasoa mesrɛw pɛ Hindi herbal mixture akyira kwan sɛ wo hɔ so na pressure ha wadwene wokɔ check pressure na as normal pressure wo sa kɛyɛ 120/80 odiɛ na hɔ a na ɛkɔ soro mesrɛw nya Hindi herbal mixture
wodi ane say ye woni ema bi wo ha obeye o lifestyle no obesesa ne kakra na anuane bi wo ha watwe ho afiri ho na wanya hindi heba mixture na obobo ba bi ama me ukọ drugstore bi benwo pharmacy store bi benwo license chemical store bi bawura ho usupe hindi heba mixture uto aduro na capsule so obebo miensa anopa miensa awia miensa numere miensa anopa na abawo sa o diabetes no pressure na etete woni nyina ebefiri ho na hindi heba mixture asa ya duro wan waso a me say typhoid fever de otenete sa wo ho na typhoid fever ha wa adwene obi wo ho a typhoid ha na ma aya na eba onim say bi mpa obi mpo na ato na duro mesra anya du to memfa nkosofu bi ho na onyi sikandi edupa ana wunya nchia no na edupa na aba no so ne ye hindi heba mixture eno na o typhoid na ama oyam twetwon o typhoid na ama onsam eye hyehye o typhoid na ayese yate ensam so no agu so no ebeji ni nyina afiri ho amuanya ahoto eduro na ne hindi heba mixture na malaria fever de me say typhoid mpo na oye ni say na malaria fever ti me obisrawo se wo ho na malaria fever 3D ha wadwene obu wo ha 3D abetani moja mu entontom ba kokra ka na malaria na ba ti me srawo so tamenka na 3D malaria fever ha wadwene untimi ndidi edura numra ho ayehye edura numra me say wa poso edwo edwuma wo se wo ye untimi nya edura ebeboa eye hindi heba mixture na ya duro me say ya to apete herbal shop pharmacy shop license chemical shop bia ewo Ghana do ho GFO number si ebia na unti bibia se ana se opeye no bi aton frɛ yɛn ne bɛgye wo so 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 yadra eye Zahara mixture eni ni G capsule sa enamu yale te se gonorrhea syphilis etene nka no mu dwane hindi heba mixture typhoid fever pressure diabetes esuro no kokokoko ene Zahara man capsule sa ye bone mrane se be manie obenya biato herbal shop bia ebenwo medase nyame ensha wo papa menso medase menu abe me wi isa wo de me eremo ewo currency Frenches for akache na yegusua na ye the numbers no etudwa se ebi ho a wo send bi maba ko na emma wo face difficulties a Mr. say wo betumi afa 0246 Akoma FM 87.9 Kumasi 0245 29 4307 0245 29 4307 and 0599 305 202 0599 305 202 and 0245 29 4307 0245 29 Akoma FM 87.9 Kumasi 99 305 202 Abapama miyankwe Eti Waterfalls Drilling Enterprise say yankoswa and Mike no emaye okay and you see the din kind no emamie eti hane ye kama pa Waterfalls Drilling Enterprise say ye guswa ye tunsuo ezu papa ne etu ade ama e watran ho se wo pansuo de dwuma ene companies no ene ankrankra mo hia su papa e wo ba bia mo obi anom Waterfalls e wo mfidi a wo de beba betunsuo no ade ama wo do tunsuo ama na se ye so mama dia frɛ na wɔn mra betunsuo e wa bomre mo emfama wo Bawro new site Diana ya bi herbal clinic wo mo na wo be hu no macha kwan number ne ya frame ne ane on mo to ankomodie no eso 0246265707 0246265707 Dank Natural Healthcare Complex wo mo dia bibidro etu yade bia dase wo mo specialty no e ya hotuto e na fe ne bu nsayede eno da nchane a e ba ne se yade ahodo pa de a ene ebomode afabra Dank Natural Healthcare Complex enam saba so body en wono maje aje ya o my Ghana mo de tinye bie ne ho se ba bia bibidro ayaresa ejale na so e Dank Natural Healthcare Complex kuma
say pachi number 2 de odu de hono a fa taxi ana pragia wo mo ede obekom 0244017556 0266593330 Grow fine moja drone wase be mo nyini fine pa ma nipadua no so watimi agira wona so eno nti waya de wagija na nse won konka ise de ese yi aba papa no ya sha ase de ya de boni bi esusu wa grow fine moja draw be no bi na katama no so ada ho na fe wo so watimi abore de ne makama enko ada no mpanimfo eno ma ne wo bibia betimi anom na fe wo so watimi agira wona so pa eboa ama vitamins na fe minerals ahodo no nipadua no enya na fe so kra infections ahodo nya so abo ban digital herbal clinic at Diaba Edjama Shom 0244596532 0244596532 Rock Care Herbal Clinic and so any Rock Care Clinic is a pacum capsules no one more buy mema na di one dance papa one more run the hair one more ba say ya my gun na not just baby wunam sem one more dear Rock Care any more frititin ya ne Rock Care one by ya papa ya just one boy Edjama Shom Janiki of 442 a man say achesa na sanso ena vent capsules so eba ye no de ya na honam etadwa no se hure na wasanso te ya ewo nipadua mu afedi ogunsu a anadwo wo so de ogunsu tentem afa prostrate ibo ne kai enso ne saka vent capsules no etumi abon papa mefagin capsules eno ena eboa etu yi ase na sanso boa ema moja e de frusane ewo nipadua mu eti bomodien na nso nsa enka de kumase alaba aboabu station ho sika house ho eho ena Rock Care Clinic ye hu ono echa kwan 0248885040 0244183230 Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services emano ene asabre mani nyina se vagina steam enom aboa papa wo babia wote wo shop wo na wo mpa ni mguase wo bibia da akwa vagina steam enom ama ne maye no etimi edimo 87.9 etimi ni abaya wo so kwa enam se we no de exclusive wo se mano kwa no wo ede ama ye emema no so anyimo ma enam se wo be ma no de ne size ni so ma me no wankasa ede nku fa ho ama na hema ba kama ede ama afa ya de hodo eka ho bia da prostate cancer ne enlargement afa typhoid fever ne malaria yemkro osa ene yade eka ho biara Grace Gift ene wankasa wokose yi a mese bi okra no eni kwan so no ade nro ka wom haha na atwa mfikyire na hia no a wodi ahyewura hye na se no a wono wankasa be kiro bi na so atimi ede asa ho yade 0543320030 0244126123 Karensic Ventures won ma be boy enkomodewa enti enko Dawood Herbal Hospital na fe yenko na won mai Dawood 360 capsules and Dawood ointment ye de ba abetu ahotutuo no asem sasabro ne ade no so ebeboa papa na enu emienu no eyentafo capsules no be nom na afa akọ nipadua no mo na ye nipadua no mo adwuma na nipadua no mo yi ane nyina etuase de ama ointment no so aye wedie no mo adwuma wedie no mo nyina waposo ene baabi etutuo bia no eye Dawood ointment and adi etuase herbal mixture no so eno ena malaria ye di etuase na boa pa techrema no so da ho na afa wo so watumi adidi 0244886437 0201681717 Quick Credit Investment and Nadia Besiabo I simple enya fe ena akopo bia mana bedi wakagire mu abedi hu adanse biada enya fe ne ase tususu kakra boso miensa ansa na ma abosia anasa ne uzike da wono ye hwe ho ede ma abosia da bi quick credit de sade wo mo de ne eye quick no sa na abosia bon eye quick pa eto de no ene sa wo be frɛ wo de number no akeke ena wo be frɛ wo Ghana card no ene wo dance ni enti wo bibia da wo pesika trete nwumadie mom anasa wo pesika ebia dwuma rent samo ena fe so kra bibia da aba wo hia sika mpotopuru ede aso ano bia number ni frɛ na quick credit one and sort out 0302 200390 0596920833 0596920833 Fresh here na besia ehwo dwo no wo so entumi ema obi afei se wakwaje besia de ye adwuma na hunu ho no a wo bi ono ma ba bi ono ma ni tirinye so hono nyese bia utiri na nye o na ema no sade enkrofo etutia wona hadwene papa be ma no bo odwete na hye mesra wa da ne de wo ba bi adwuma no a
Bomaden sa do ani be kire mo e fresh anointing prayer and herbal center na chese wamfa wutingura mo pa e wo mpa ibom herbal center so e ka ho nti wa mutu yade ase na de hia me pa no e ye mpa ibo no enam se ya nyakopon ene sa yade na chese bibia so for rade nchen eti se bibia be jeja na so e fresh anointing prayer and herbal center de wo bi adwuma ne man koye wa brabom aye yade kronkron wo de wo brepe sika no ana de ko yade na de ko yade a bomaden so be ko nam se hode de ansa na wonom de enuro ne beka wonom osofo na ankasa na se nyamedifo no odifo kwabena jei woni prayer warriors no edi nkan edi wawura empaibo ani edi wo mu pa ansa na edro no wo mo edi account chane soen edwada edi kope memene da consultation koso papa etiafo ni chemu waskwa kravi woni methodist asafo no edi enhwem 0243 848735 0557583438 ufrepedifo kwa benesia ma wono ankasa ejo so afeya ye ejapade na ne asase krobi kwaje asase na ne yam hyehye no wakwaje asase de afiri ohene ho awie aye ne site plan ni bibia kama no de na betiri mu harbo nse na langa de fo so etu na ni test ne so a na chese ne sika no yahim eno nti ne mprempren de wo pa asase a ho dwo amanso bia ni ho na langa de fo emetete wo a eye Elder Dominic kwabena ej building consultant no ne nchan na abekọ no akwaje asase a asomdwe ewo hom etisha ne so ema me se wo baabi achichira ma no ne na wutie me na wankasa wo probi abetumi agina diem ade sika abesi ne so no aye japade ede ama wo enye fie nko ase bia hotel bi na apesa wusie anase japade bia apesa wo ye no wono wankasa behwe age asase baabi ede yie na wono asida no aboso wa ye bibia kama sade wo pe ede ama wo asase no so ebi wo ho ebi da kwa ho pe ya chese mo amopa bi aye filling station no mo benya bi atom 0557 030197 0277 744 489 wo frepe ene elder no ankasa ebeje wo so elder ebeje so ama ye fancy ana ye nsamra bi ye ntwe homra ye nyankrato Bible say ye wono so owo no wo papa fie no e bi start bra wo hu no motina se no na mpesa start free me hwe no amana chio ni trebo na yede sabra wanim kakaka chunga konya ni mo mbra ni 87.9 Kumasi aha mna me hwe no amana hwe trebo na yede yen za na hwe no obuhie station wo odese ana obe wie owie no ana no wo no zata no wo ne papa wo ana me hode na me ko ho na me ne fa mintafo no nyinse ana obeka siam se wanyim tise me hana me hwan nyinse na me nka no onyi gu na me se me hwe se me no wanyima abede na me yede me hwe ana me bisanu o ma obia odi onimi na ekua aware no mu no o ma me no papa wo o yare ye first o yare o fanyinse first o yare o ma be so de ko children's hospital o furo o do akọ canteen o furo okoji ekodo 7 days or 8 days ye be yiwu no ye be yiwu no me be yiwu free hospital me ba ko o papa say my ade na nka onu bia nka obeka say nka ge ne nja no ma no wo no nja ne yere mpiembra me ba na me dini to set no ye for man bia rata na me no mu yi adwuma awo prempe school mu mano ene mam kakra o be 2 weeks ka ene bom hata nkwana me gpz azena zata mutu ye 4 cd 5 cd na me yele bra me gi 4 cd 5 cd ana o ka 2 weeks ka mami ana me ko na nkwasi da na me ne bi wo ana me ko gi sika kan e ko tuye zata no 1.750 ntona papa no o papa ko ni se metimi ayre atuye sa sika no ana woma na ampa minya zata na eti prampe tabu dan bi na mete menen papa no ye no ye guso ye the second story to so enunti baby a wo bia no na wonso akoso ana wajani eno a ne ye din komomo a jo nti ye nto aye nkomo twetwe ne so e awie de boko mene abrantie moro ana tonight 2006 bepem 2020 2020 no mu no
February Akoma FM 87.9 sorry Kumasi. anopa me ma ya ahobo ekọ adwuma no frem se woni me won komo na me san ti nkomo ne san a ohia me wo fie ho biu efi na ko wonti mi ni mentina biu na me se adan ma ya bibi a me wa abusunya adan na won koka nkyere ma abusunya o se woni ma abusunya bia abreso akwa abusunya ho akọje lesi a ye totọ ne ma ade be ye me ho ade nti me de me twifa so kọ me kọ adwuma na na oto a me ye opposite efie ni opposite sister ba akọ a me ni di agro tie ma ni Akoma FM 87.9 Kumasi. Woda ha ma ade chi a me kunu ana me de me twifa o mo so nti me wa adwuma ma na ma kwotena ja chi kro from so dansa na me ni nyina betena efie ho enti wasa akọja achi krofrom wo ho so na me papa wo madamfo ba akọ kaka kire nse ka kire wadamfo no se wunua no no besi efie ho me hia ne ho wasi ho a meku no sa akọ me papa ho kaka kire ne se ontimi ne me ntina biem ana me papa si yu uni ne ntina fama de ye de jano kwan no womra Akoma FM 87.9 Kumasi. Me amin sifio nti wo ye sa no ekuma asam so de ehu e ma me kope ba bi tonight 3 days hwe se akoma beba fom ni nyina akoma na ama fom me ba fie no wakofa na danfo abetena dan a me damu no oyi me niam agu apake agu nche na danfo na hyehye niam awo dem ya bra yima na danfo bra yima ahyehye niam na agu de na chese wo hia me wo fie ho biu me kope dan ekop tnae me ko tnae so mofra no so a won hwe wo mo enti mi hwe na ma 2021 ana me de ne call central Akoma FM 87.9 Kumasi ko tumpanifo anim wo kronum behina se kronum ama mpanifo ne kan amaka mofra ne de won hwe wo mo na won fi me so won minini ni hwe ye wo ho enti de beba ne se yaka enye yenti ene fakọ na kuma asam kra de ye ka ne fie bebre na echi na bi wodi bibi ye wa enti ko fakọ aban ma me de ko central majachi police 7 no ma omo ebechi no koi omo so kan anye ye ama omo de ba Asukwa court 2022 yi Akoma FM 87.9 Kumasi ene ye wie yes ye wi asam no chese hwewoma hwemofra no ye wi asam 4 months ni wo frɛ na 10 cedi no de asende wo frɛ na sika kase ye 100 cedis chese wonu on fi ba ye twa 450 eno no wo frɛ no se bia bosome na wotwe ena wo frɛ no de 10 cedis ne ba 100 cedis ne breben omo se bosome bia won tua 4.5 ma emofra no omo yesen 2 Ema 2 Bosume bi ontua 4.5 ema wo 4.5 Akoma FM 87.9 Kumasi eno na wonya na enyina so benti na wo gina so de ja awawade eno na mentimi nkyere ba ye abusuya ntra se abusuya ntra wo frɛ na wo ma me papa na tutu ni na akɔyi wo kɔyi a ono ama papa akonya eno wo sɔre gya no na moko central mo ba Asukwa ne ade nso omo bo no ama ne tumi kan bibi se bia bibi se ntira me jai ba omo bo no asama o kan se adwuma me ye no me gipe a oni me pay afa so wo ma 20 Akoma FM 87.9 Kumasi e di adwuma na wo ya woni mo pay na me ye farm me ye poultry farm lockdown mu ana na me ye adwuma obi dia na ahwe so ma no Mami, me madwuma say 2023 ono so de say na wo ye adwuma Coca-Cola me kunu si wonya adwuma nye wonya adwuma okoto over mienu nya ade a obeyi sika ni bia ba akoma ka ne say a wonya bi mfa nye enti o sa me ana me forso na me ye de aye adwuma na me di ye dididi Akoma FM 87.9 Kumasi akogu ho ebeye ye ni nyina ebeye ye me de minim se ebeye ye okay anso ni nyina anya ne fe ba de me hu se wo ye pese me nkumi nya
pese me nkumunya na wo me kunu afa wo bidia wo bidia one obebo na ebi ni ho dia na chese wada ne tamfo meme nyina pe ba bi ade wo nye manko yeguso ye frem Moro Bukari na ye frena ye nyano eti Moro Bukari minim se enra wo yere Elizabeth e ba Akoma FM 87.9 Kumasi bi babo mane se yenra wo yere kwa Akoma o Akoma mu nsem dwumade so enti wonim yeguso fraw ahene fa na Moro tie o be hina se wona ye fian okay awon mo simu fie enti Moro ye behia we ka wo yatena so mienu miensa so de e wo sa wo ha na ye no wo ka de wo ho bia because awade ne de agu wo so oba ne hu ma wo hunu ni sika semu nti no ompani biem nti agu na emom no enkra ne hwe ne de se de mu sika no Moro wakwaji atum do nsa asa ban kranta asa dia Akoma FM 87.9 Kumasi tie bia yoma obabua no de wo de ba no so ne bia soso na mu mienu nyina matumi ahwe enkra ma me hwe me kakra why okay nana Molo ye hiaun ya Moro na mama fa mobile money number so sign to dwabie mo enti omo hwe TV omo hwe Facebook omo hwe YouTube omo be TikTok be bia wo hwe ni bia no wo de uhunu se numbers no egu ase ho enti ubehunu 0599 814 Akoma FM 87.9 Kumasi ede ama yenua bema edusei na afei akosua nyako yenua bema no akansa ato ne nsunomu no na afei ne yere ya kompost ne minimum no pacho tie ne yie pa efama me numbers ne biem na me sign edit dwano 0599 814 926 0599 814 0245 29 43 07 Akoma FM 87.9 Kumasi 43 07 0599 814 926 and 0245 29 43 07 the first one yes ebeka near the djuma ne said yes na fata enanopa omumienu nyina eba ha aha de was ye kokoye ekina nso ye beko na fe ye to aso eye akua ye ni kan emra ye nua ba na hey happy birthday enkoma Juliet Juliet Nikki Pizza fan club Akoma FM 87.9 Kumasi Akoma FM 87.9 Kumasi ompani wasem se yaka nipa we nipa me pacho ni foni me kan da so na breni afa na ya kwantantantantantini na happy birthday ekua picture na ma ye no to so wi a ye de beto so na mako root die root so root o ye hurry up ye fast family o ma bi ni agoro o ya akola wesi so ye fa enkola agoro Akoma FM 87.9 Kumasi na wudi no wodachi ni na ye be hawo wodachi ni na agoro na root wasa asie die no enwe wuye ye be ba be kum kwa because be ma na wo shi ano no 6 months no wa na wo ti ase ma no no wa wo babo woji wo se wo mpene wo ma me so de beto so emom eno wa ya bie papa nyame nshira emme aba kan fo nyina ti se ya aka ya mere da bi kanokore wo de nokore to ba bia nokore da pa kama waba abecheche nsemi mu nyina yi Akoma FM 87.9 Kumasi ba ta fun ni bia wa kire sa de me bayi yi me mfo ame so nemfo ame so kira de oye no enye me fe mani nje ho enti de oye bia mama mahunu nse me ye ba time papa a de me be ye de anya me mfo ame so se wonye na wo root de wo na wo kuta suba boni
wo 15 years na ade baba yi wo gusua na wo kɔ ade be na root wo ye ne saa no root di ade na wo ye ne saa no se be ma ensum wo a ana wo ne na kɔtena kɔtwe mpona na mpranchie no kura na ye wo Akoma FM 87.9 Kumasi. Say no na mbisa obi say me sum ni free no nkɔhwe hene on ka kyerɛ because baby a wuti me sum kura wo mpra mpranchie ye nyina ya ni agye ye ho kusua sa na wo hinu kusua no wo hinu se die ye o mpranchie so ye ba besum na wo so wo ba ye na de ade na ade ba na bra a chinchina ya na mo kɔtwe mpra wi a mo se chinchina esum me me fa na se mpranchie na wo kɔ ye no wo de watch ne 20 years eti mwanya bibi esi ho ye twa mpra no pacho ne ya pa asase ya hyehye asase no ya hyehye fie ye de esi fie kama wo so eno de ye twa mpra no nyina no eno na ye kɔ Akoma FM 87.9 Kumasi. ye kɔ chem de wo de ama wo na ye nyina ye ni abeje ye ho ni akɔsetem ni adwam ni ya bia wo se chenchena besum me esum be ne wo mu na ni nyina emu kura wo gya wo kwan wo papa ponchi ye wo ho wo so wo sesa ato ni nyina ka ho ye di gya wo kwan ye eti odi ade biem na wo pe me de root me tufo ele de wonya de afuo wo chena e bia wo nhia de afuo se de o mere se afa mi wian ma ba me bra so me sro oba ka che o se wonyema ye mfiti preko pe enye ne saa so be 6 months so say Akoma FM 87.9 Kumasi. Ne ma me aka cho so wo say ma som wo som say 6 months ye som sa ese se wo hwehwe ni o mem wonfo ani ehun no ba bia na fu oduro ba bia woduro ni nyina no akwaje osimisuro wuo sa na ade wadi obi bone ana enti mesra no e ma de ye hu ehu bebre hu ehu nti hwe o ma nani na ho na wo hwe yie o kwe wo be driver ni wo be sa kofa foforo o wo hia ni da ho kese na route di ye be ji sika o ma me san ka kire ni ye be ji sika ye ka bia ye be je kwase bu o mani nye Akoma FM 87.9 Kumasi. Okay, Juliet, Yemia by Juliet. Mufane picture no to so many. Oh, very beautiful lady. Amen. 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 Yakoso adobi o wan amuzu bena. So yamai odina woda. Oh, okay. Nejene so papa soja. Dobio already shira pa. Akoma FM 87.9 Kumasi. No kwasem. Na o shira. Na omo adwuma ntim fa mawie papa. Amen. Na share rade ani munyam. Ebiem nsan koma Angela Vonso Nikita so Nikki Pizza fan club ni and I won't be Angela fan club. Hey ja share papa Etina Pizarro TV Etina Pizarro dia sa won ye da no oh wonderful hey Pizarro ni Nikita nye team wo fan club ni so nyina Akoma FM 87.9 Kumasi. Happy birthday nko Emma Juliet and afi Angela Nikki Pizza fan club UK ya Nsem so e wo abrebia no ne amoye e de e bo agmamu Nsem dwumedie baba ko so e emosa beka DDL boss na me enshira wo okay agmamu Nsem ye de ka baba esrew na wa sha ya mententem na me enshira omo adwuma nkoso na enye enshira fa amen ni twato me so mo panya yawu our God's Help Ministry just so police barrier so penny nyame shira belated Yakopon koso no Akoma FM 87.9 Kumasi. Root obabia wobekcha wani ase no odua banchia ontum se no obabia wokura subampa e sha ase no kola abiri at the age of 19 na kura nkola mi ensei obenya 26 no na waru sei adwene yakura wo se wo de ba wo mama ni saa yesra wo yehunu wanim se de usitie ba se de o ma be si describe wo no
wo yo ba wo gina so Akoma FM 87.9 Kumasi. Wo adwene a wo be biti mema bema na aba ho sese ye tufo ma wani na ho shine your eyes papa rasta man you say for rasta man wo jache shine your eyes e wo root ho and ye kokobọ na ye betumi agba akere mo wani na ho pa because wan we ye akola nda bia ba be hwe nanim so sewa hwe na nanim sesa pe rasta pe ho asem ka because say wo timi dane ade no e de man krofo na be man 10 million papa mami on fanche no mpanche no kura baton di Akoma FM 87.9 Kumasi. No nko ne baby na so awo me ensa hwe nkola no so nkofo bi meka ho na afa no so nkofa dadwene fe bo se bedu bi na nkola mi ensa so bebre se se driver odwuma kura bi enhye da nkoyi e be srew jache no 10 million nya ohwe manimfa eja mu so investment na mokoye na bank na gu bank ni gu sa obi asi cash obi anko no baby obi ansum ne yonko obi anko no baby da enye nhira mfama e that's nsum that's nana ire ma 19 years no awo 3 na papa onim ni age o nti ho no kra no me kra na ya Akoma FM 87.9 Kumasi. mama eyi wo ho ewom se akra no ya akra bone de but papa yi so no wanya de because okohu no Uhu so ya akra. Wa ya akra se mama wa wo eno wo ho. I mean I want them no nya adwuno. Wa se o ma me oso wo pe eba opo ba ne natena. Ena o ma me no o ma me mo ka se ye ba wo ho. Enti so o ma me mu nim se akra ne ya da age. Mama ena woni want me ma me no. I dey be mama dey some de na bra me mo ama ya mo de na bra me. Akra no. Na fi ya de bra no chese ya bra ho ha no. Ah na ka ya ngede ne ma. Akoma FM eno ni asem wo mu suma de so na ba to so because him ma me ne kanokre o say in everything no ma me ne e kanokre de ewo mu nyina waka wakofa akra na odi ne kwagina awiem nya ma me yanka mnim se etimi tam akra kwagina awiem mu se o say aha okay eje ho na ofre atakra ka che ne se ha ho spend usika wo me bai hu na me ba na akra no nya wo dia no ma me no ma respect no na unim mama me na de ha me kakra ye ho na wo maame no be me so ope oba ware no na oba o se na me ka che one ne kwotena ye se na o so oba ware ne dia ade no ama na ye no 87.9 na no so ho no omo pade so no che so omo pe kwan kra ma na euroskoto na ma na ko pe be dia na me so niema kuntai eti akra no wa munjuma omo pamo no kwan ma no mo to anu enka ne na ye se niema kuntai se kwa ta so ye wa ko fa de so ama ho ene ne hwe 1000 na me de me ya no se wo no wonim se ba ne nya be ma ne dia na wo se fe na jiska wo se twa na da pan sana wa jiska na free no e de be nipa bone sem no na o pan no wa nsum no yo o pan no wa nsum 19 years na wo so wo se 87.9 minim de obe wo ma me hwe wa brabo ye mama ye ka ye yinya enye fe ma me e wom so ka no pre ba mama enka echi 19 years on je ne nsem sa on fa no na on training ni me hu ne se ne ma besisa e wom se sekwe wom se wakọ eche de ba mama de bi o 19 years de ma o so se obe ma na wo nkra miensa na okoba sa no eti ma me no yesere na adwuma wo ho on fa ne ba no na on training ni ye na papa enso mama 1000 no eyeska benyeska said o kai san ka de beche no mama on fa nche no Akoma FM 87.9 Kumasi mo bono wa boa no na o ma ne anyini sika ya beje ama no ai ne fa ya wa je kwa de bre ya ne de kai sika ho e kwase ya de kra ya beje on fa nche no enti say be ne de oba pam wa hawie na pom ti say ya de nyame ya se papa oba family mu Richmond Herbal Center mate na ya da etiefo ne refo so ase Richmond Herbal Center efijase asokore ode akuafo nku ene akuafo semina ena abedwa so samina no djuma edie ene se esiesie hunamani nsansan Akoma FM 87.9 Kumasi ni wona nim die saving rushes akre eyam kakarere ni titru ene ekro adane Ghana map wo ho na dra na edro na etretre no pacho ubehia akuafo heba soap
ɛno na etimi boa esiesie redi ani etu ensanse eyi enkabɔne odi efifire ɛwɔ ne ho a ɛma ne ho eyi enka no pachomonsanka ekuafo herbal soap na emwa wo saa kwan ne so yenuanom enketoa no titiom ko school na say eyama na say saa friend say airborne diseases tanto bropeta na say bia virus Akoma FM 87.9 Kumasi say enche na asai fi say eye ensan yade se bi wo ba so no de ko school na o de ko sign kofo na say wo ba betimi ate bi frifie e de aba eno na Richmond say enkan cho say se basa na pe akuafo herbal soap na fa dware no na fa bisrasra so se de be ya ebeyi saa emoaye bacteria infections na sa fungal infections no every ho ma ni tiri no ehu atimi afuo na atimi ada honom entena ho ma eyam no endidu ba ni tirase ubonsa wo ho no ma na ehi tiri nwinu na etra na etre bi de atimi yekuro na da ni tiri hu kakraka Akoma FM 87.9 Kumasi afa de nanim ensansan agugu ho pimples ehyehyehye nanim ebi de no aye dendenden efufu honom eno a enhono no so a empai na aye dendenden na ama dark spot abetena wanim wonse da bia na utitu wanim da bia flex bi saa no wodon sa wine na bia ba wokọ na eba abusuafo maunsanka ekuafo herbal soap Richmond Herbal Center edi aba no na enyi saa dark spot no emfiri nipadua no bi wo ha ne de neni nanim wo ne nan ho ne nan ho nyina ye black wontimi hu ade cross enwemwa bi na re no senso edi akra na amna basa wo mpacho ekuafo herbal soap Akoma FM 87.9 Kumasi de oyi anabodwe ase ensan ne timi gu opiti pekesen wunya ba bi kwa mfansa mfa eho nye smooth ada da bi obe 70 da bi ana fofra betuam na bi pai na bi 18 nsuo saa haw ni nyina no ekuafo herbal soap ene edi free ho de wayi na tiko anase akra bi abetai ho no bo se ade bi ho no eno a enko na ye dendenden uyi ana baabi etwa anase baabi etim ubonsa still na ade ne ba na eba na eje wo kwa achi ni boso ekuafo herbal soap no ebetimi aboawo ama saa haw ni amane no etimi akọ Akoma FM 87.9 Kumasi sa wotena se che uhuna mane usisi no emu jiu etu mansanka ekuafo herbal soap eye sisi hu adwuma panti de sisi ya de tene so a wo huna mane no udware wi afa bi sasa so ne da enti se okọ longeni uye carpenter utu form da bia ugina usisi so na ya de ya ma menom ne papa nom akuafo no wo na ehia sa de fi se omu sisi so na omu koto de ya adwuma edi bi bre ya mi enya bidie ti sisi ne ya wo ya sa na ajo ho ba bi enya mansanka akuafo herbal soap fa bi sasa osisi achi na yaw na betena entini mu no entimi emfiri honom emfa ma office sisi no Akoma FM 87.9 ya wutimi mu adwuma ho enti usiesie osisi na na betimi de ahim anaso betimi de akwa ba de owo menstrual problem yenuanom nketo ano obu ne nsaka kraba sa na bo se da bia na yase ne ya ne de no amanfo de adane calendar enom de check omo neoma me pacho ekuafo herbal soap no udi bonso mu afa bi sasa wayase from day one na menses ni nyamaye no fasa sa wayase sa until say bebe ba wonte ya obia tete no ne friend miracle herbal soap ena je say ne ya package ni ye say de be ye ne market ne benya competition na atumi ayefe enu nti na hu ne say sha daka Akoma FM 87.9 Kumasi ekuafo herbal soap ukọ na enye bia me pacho mento na obi amfa so kwanda na wachenchena samna di djuma sonko de ye katitu ne se ade aye friend rush anasa hunamani nsansa obi ha heat rush wone ho saa da bia obesore no na ensan aguni nipadua obi awamu enso ankitinkiti bia se friend fifisa na egugugu wonom saa ekuafo herbal soap no na betimi aboawo de ne so etuetua ho maako wo ho ana sensen bia besiu obi ebeda be sorry no ubonsa asempomponya bia bono saafo ni nyina no ehia Akoma FM 87.9 Kumasi na emwa wo ena ekuafo nkun no eye honamaye waduro kese preko pe ba ko pe ebi ni baabia biem ti dia ne honam ye ne ya
deɛ na posto tutu no deɛ sasabro ɛne asoba so ni nipadua mu deɛ wɔko ne nsa enko obi pɛ so wɔto ne nsɛm na ne nsa na sensene efisɛ ɛyaw tim yɛ wɔ joint ache anase pains bi wɔ hɔ a ɛno kwa de travel ɛne na mo na anim saa ɛkɔ na aba da bia wo srem na tutu hibon no na yɛ wo ya akuafo herbal ointment anase akuafo nku no ɛno na bɛboa wɔ ahwɛ siesie saa ha ne amane ne nyinaa sɛ nipadua no ɛyaw 87.9 Kumasi deɛ wɔti payɛ soronko ɛyɛ asorɔbene sɛ 87.9 Kumasi saa na fɛ akuafo nku srasra so na tena sɛ 10 minutes time no ubon sɛ wuti no adwo bɔkɔ na akɔ baabi deɛ ne honam baabi abɔ mpomponya deɛ hɔ ahonhono ɛyɛ akuafo nku ɛna ɛboa wɔ na ne titiru ne sɛ ya wɔ nipadua mu a ɛyɛ akuafo nku ointment bebree wɔ dwa so nanso akuafo nku no ɛne ne samana no ɛdɛm bɛfo a baabi a bɛfa bia wɔ sɛ akuafo nku yɛatwerɛ ho akuafo nku fi sɛ yɛ maame nom ne yɛ papa nom akuafo mo brɛ papa aku adwuma ɛnafɔm enti samana ne nku no ɛboa wɔ mo akwanuasa nyinaa so deɛ wakɔkora na ɛnsa so ne ɛmu bia fɛfɛfa no wakyitwatwa nipadua ho no ɔde akuafo nku no ɛfrɛ ne sɛ samana ne dware a na ayi saa ɛhaw anasɛ boɔ anatoxis bi a nka bi afa ekuro ni mu ɛbɛka nipadua no ne nyinaa no ɛfiri hɔ no mo de ama wo enti samana we yɛ samana ɛwɔ so dasani bia etimi hia bi ɛwɔ ne fie sɛdeɛ bɛboa no ma yi yaw anasɛ skin rashes ahodoɔ afiri nipadua ne so yenu no ma bi wo so asabi omo asere mu saa no emu ye tum ensan bi gu omo to ho ensan na eno a enyini na apai eno so a entimi nkɔ minim sɛ andawa ɛyɛ so omo no na de saa ha ne bro omo a bo sɛ da bia na ne to no Akoma FM 87.9 Kumasi ma won sanka akuafo heba soap no na ensiesie saa ha ne amane ma sɛ da be ya won so benya smooth skin efisɛ we de yɛ nsere ntu kwan entimi ntena hɔ ɛma wo de ne nyɛ rough saa ebe so sha atade papa kra na ye hunu bibia na dura ha because o show skin na otimi say nia ye too dry baby o kra na e krake na bi papa isa no esa skin na ye rough ma won sanka akuafo heba soap na ni nku ni bi ni so no honam ye oya na wo de asasa so na aboa manipadua no atimi agina brane de ka cho say ukọ heba shops anasa chemical shops a akuafo heba soap ene ne nku no eno ebi na ya ato entimi so wanya Akoma FM 87.9 Kumasi. Let me a friend numbers no was 0249 0249 186 186 845 845 0249 0249 186 186 845 845 and 0546 0546 840 840 846 846 0546 0546 840 840 846 sa number si Richmond number I go screen so abetumi afa de hia ne se wawre adwaman so pekuafo heba soap na emwa na hwede ani ntoso anase akuafo nku na ntu honam yawa asoso so sere ne yaw bia abetena nipadua ni ma ema Akoma FM 87.9 Kumasi ato ukosamenko wo ke wo blessed heba anase samdora kings walk na nabwache e won kran ene ba bia ye ton heba product bia no ukwa so pe akuafo nku anase akuafo seminar me pacho hyene nso se nku no ni ti yakokọ nku na akasa no kra no eyekokọ obi edene sa aso na chi bremu timi se ne kwa achi no wasi ni tirase ya adwuma sa ama ni tutu na otini mo timi se ya obi wo ho e na odene sa aso ho fa akuafo nku ni bi srasra sa okwa achi wonom no na ya no entimi entum free ni padua ne so na aboa amwatimi aye adwuma me pacho sa Akoma FM 87.9 Kumasi bie obi bia waka bia no etimi yusu akuafo heba soap ene akuafo heba ointment efe na akuafo nku ma wonsanka bi na efie no enya akono na nkura no mbodi no entimi entoso wa ma me na mu ne nsoso enyi enka ene pampan bia abetena wo so no emfiri wo so abusuafo number ne de twa to 0249 0249 186 186 845 845 and 0546 0546 840 840
846 Richmond Herbal Center efijase asokore ye de akuafonku ene ne samana ena abedwa Akoma FM 87.9 Kumasi me ensure papa pamenia ba so free Richmond Herbal Center wa break akuafonku ene akuafo samana shane so wi se Josie fashion adawromenti ena me shata de na mediti hey Josie ewo Kumasi bom so ani meet me the sports edition mo Josie fashion ka sachre was sabre ope wedding ope see pempa ma engagement wo dinner no wo Friday we no aye na wo bekọ no me pacho ma Josie pempa ma fa ho ene baby a was abrechi memo kra na wo de do ware kra ni na ne so bepusu Josie ahoma no no aka chense ma me me pese akoye me wedding o na engagement Akoma FM 87.9 Kumasi o here no measurement baby a wo bia no ye de ebebro Josie friend it was 0243 433 465 02 43 433 465 she's a on also and I'm a reggae I say way me moy a reggae and a shame why yana kama baby I will be a whoop be no she's a bayer at the Okuma Sports Stadium on Unity Oil no and a edi anymore ope rivon ope brace in the ope piano or bayer the amount brooch baby I will be an place order or bayer Akoma FM 87.9 Kumasi 0249 155 776 0249 155 776 Obapama me yo eti yamfa ya ninchemo ewo ni what scientific clinic and diagnostic services na Dr. Nimo wonhwe ya wodie no emfa emma no so wasiesi opapapa ema watimi egina so awo ho asem aya na ye ntwensene ewa wafo ntema ne mema nyina momma na ye na monkwase be ma wo mema hwe na mana basa anaso oba na wodie na ye mre na sa bibi ne nkoyie ewo na wodie ne ma obehwe na wasiesi bibia kama enoti eno no bodem rane say womb and penis repairer diabetes and stroke ya de hypertension typhoid ulcer ene de wo eni ho hawo se wani so ya na etaye wisisi anase ade sane ni mu bribri kakra bia wo huna de no so eye ni what scientific na so ye eno behwe no watu sa hawo ni nyina se ede ama wo ya de ne de edoso ya mo ya de so nche se doctor no oni edro ni ndro ni nyina so one my research ede afa hom Kumasi atonso Monaco junction woni adansi Rural Bank ede animhwem 0244087687 0279087687 3P garlic mixture we garlic adro kroje mfrafra wa bienim vitamins and minerals no ahyeboma se yatwem enonte ebo amafoma ne boyie mojade afusane ewo ni paduanem ema ye kwa ficha ye nte ya bia enam se ne 3P garlic mixture edi akagina modie no gunsuo ntentemo ene de wa kese amana broso ma sanka bi piwak natural ene de aba adwama so 0248928824 0201000021 Dr. Mafu Fertility Herbal Center enso esewe yoba no apa wabre anaso se wani abre pa wade no de anigye no enke womu anenso awo no amanigye ni ensipia munyina momra na wonfa bibidro ema wawo akorade to yefunu mu so a wasama unu obatan anaso opemfo no wankasa wodi bedi dwuma eni boni bia ntimi fa ya de bia ema ya kwada no na sanso so ena kwada no so ba wiye so a wobesama unu na de adwade akorade se de be ya bre bia ne mpom ne nkase ne mu be ya den akwada wachare fomo ye de ne be ko Dr. Mafu nchen na wa maye enuro ne etimi aswanom atonso esere so atia bisa base wo ben Presby school no 0244411099 0277741618 yabode mrane se awo papa enam se ne wa ma adehye bebrenu ano se de aye wonom emfrumo emam na mososo wo mani so ade huno mo ene moda yeso mo sempese mutu kwan de free wo manga na mu okobro ni krom kobubram sa opese ko Canada US na UK Light Travel and Tour enkrata sam nyina wa mde bibia begu akwam ede ama anya afi no be okona bra biada wono akasa be hwe na onkrata sam nyina kama ya ka ne say ye no passport no ni bi kura no am wono ma be hwe aye passport no ede ama na fei enkrata sam no wono mafrase eye nwumasua na de ukọ anasa wo kwa akotena ho akopa enkrata aye dwuma Light Travel and Tour ebeboa 0249198615 02491986
0802615 nana ye bi esoso enie se de mabo akwanto ho nsem ye bia na wo de wafrasiem na esoso no enema nkoye emfa ma toda se connection ma ne twofam ya na nyo no bia na fiefo no so ho no wo ma hurade wani mu kanti age usika na eso connection ma no be ye kona bra ansa na betu sa na mo no di kan kona na ye bi nche no fa nwura mu ewo honhom mom na wonye nso ano ne nyina kama emfa ma ansa na nkratasem no wafrasiem eya wade ene nneoma enkoye anasa wo de abraboro de tade na wa nneema enkoye sikasam no he wo hyehye na adwiri chasa abraboro no ye be hu no apagya enche no ahwease na upagya na ahwease san no a ekokurhwease ne nyina da eba wieye na ye bi aba sa ha no nyina osho no e de ama 0243 134535 0557667510 na ye bi ejosom na ye de nyina ekwa wieye asem ne nyina wieye nso ene se adwada ye koleki ye koleki eye leki yo leki ye ko dware siompa ye ko brusio ye se ko patra do so mugum ye ko hwibi ai bikini bradia ni bikini na mema no so mema ne ba ya ni sporta Ele me wan be supporter na manager bikini ye ko die di angasa ye be die ni eti dwada ye nhyem ewa abono ye maya ne Akoma FM ne yakaba kire mu a ye de sa dwumadi ba anije ne be se ya pinsho ampa ye mu akwaku flake wo ba kwaku Darlington afa brass band no sorokufo ne nyina eba wo ye single na apeso ba gi wani a ye 30 Ghana cedis mu ye double so na mobile we de afu 50 Ghana enunti nyame ya dum adwada ye colleague abono ye kwaku dware nsuomu nipa nso yo me Johnson nipa ne ba nsuo ko dware bia eya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadi no a ene waso eguso a mu tie no ye nkwa homa ne so na ye ne ya frefo so enkwadi Akoma FM 87.9 0322498036 0322498037 anya bia no Rutadoma won fast kano enfama kwata anase ede ne wonya ubetumi abahmane so we dey be afefre Maa Akos the friend Mohammed Haruna Mekakafri aguna ya muase asurubusu den wa nya de so utiminyam 7 months and that katre ban say unim 7 months you are so ama body akonyem na wo say the command ba Akoma FM 87.9 Yomu yen enye marse se mu sunyan sakra be man wani sika ba kwa isakra ma ko nyam yaduma me ensha we din ba bia afefre ni aba ko se papa bi o fa kwata baba pa ni aba ma so wa santima pon ko fi ase no tan ko ni aba ma me fa ko nyeso na me mo wo ni obedwafo nyina mo ni aduma pa na me ntia ko fi ase me nyina mimi aba media me huni se mia me bra atano isika mimi aba ye wansi di kura ye beti na adi amano mimi aba ye nyiri ye nwi aba no no tresika no wo bedi ti baby na wo di be me bi ewu a ana so ogu be me bi kwase a se bi wo dress as dem so di atu me wofo wo di esu nyansa how can say woni be ma afofo na nyina de be se be ma wofo se be ma ni na ja so ni nyanyimo ne komu nyina ene nye be ma na woni ne ti dada na wo jawo na ne nyanyimo na ne be ma fofo na afi de wo ji ha e de ani mususa ne bone sem na ma bi eti ba bi di ni sa ye da oba ye ma ye nua ba no ma me na se pa ne ko bi wo mbia no waka me nyina ye hu se de ne ba ne ye wa nye ni ye bia bi nua ba je se ne fa te be bua ne se be ma ni ti kai won si di kura me nua ba jira na ti be ma na de ne ma na obi bi eti ba bi e ye di bia obi be tu no wo fupa ida se of akwata we din ba bia afefre Ebacha mi dini Obaka digel. Yo Obaya. Cabinet Estate. Obla yori abako pe. Yo nyame sa. Ako. Hey, ruti wanyati. Wanyati akra. Wanyati. Enso berema no onya function efi say. Eba mami ya na besa akwa pe. Na asinso. Wone na intimidate. Dem kwa ma twene akare say. On fanche na wote afemcha na fashi je on fanche no nyano no to ne panko na bakwa koshia wonya me ne monye adwuma na me enka ho so din ba bia afefre
Oba Akoma ho. Champion Brofin Kwamo Highways. Amoya. Stardom ya ho den. Mo mi tia bia makontana na yawo. Emi ukani sadai na ni ombanana. Amsterdam mi tia wo pa. Na Oba Akoma group let's no. Obo benda empeke Brofin number. Na one first can said me see na first can ko. Bibi kuma matini de. Ye wo ba wo da busiemu a. Wo de wo ye. So for Woody. Then my name is Woody Ageha. So, and one way about we utilize ya wale wani bila kunyanya baba. Leo mema zile wale so ya wale usadi ya kwa no wado bini wana. Woody Ageha. So bunya sasa tuma boy tano. Let mo. Ba ku bakira. Ame ensha. We didn't baby afrefre. Na kama jina. Wajina ya. Ende ni ejimezi. Buko kaka. Nanka ọdịkịrịghị na esi onye ka aka adịrị baayị ya nso nke mmemme temu di aka brown betumi anaghị ndị na-efa nsọpọtụ ka ọ ma ya rere emekwa isira lekwa ndị ebe brere na ọmụ mfa nche dị eme ka ọ ntịsa nsuban mfa nche no ntịsa ọ nsịsa nsuban enu a na magina aka no 0322498035 0322498036 0322498037 odini baby afrefre but I can make a free activity aba yanko ma ko na semi amuka ye di esimi di so pepepe me so me papa no mu na me papa no mu obi aba se me ba me na me bisa me ma me senti ha yanka sa me papa na ba ko akra no te de akra no no ye me papa na die ni so no ye me papa no ono no ma ni so ni ye me papa na sisi aba me se ni papa de sisi a me ga no sisi ame ti wo baby ame ti me bo me bra iti me bi de me kan wo mo case ni se the way I root you on shema wo ti me bi me ban ba me fa ho ya sisi a me me bi because sisi a me na mbo abla ni papa bi because no papa ni we say wo jimi ni ma me so say ofese me ko nti because ona onye me no o share me na ba ko ni so ofese mba nti mi say me nko di aje say me so matino ho nti mi kafra within baby afrefre hello yeah within baby afrefre ma compatriot Anastasia okay Anastasia yankwe ma compatriot communication is offline na me no di seriously me numbers no na ya de tudwa no mo fa mo betimi ene ya de nkomo aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie no ha na ebrebe me yakwan ema ya de dwumadie ni na esimedin de Maa Akos achina ya da foforo obi puso ahoma no me fa no ana na yanko okay within baby afrefre me ba awo bema na no ba na mu tudwa ni fra e mo de mo so ni skano ai kojo ya jina ma won number no me ya ibi ama we ya jina so na Ishmael ma won number no me ba che yo enti wo de jina so sesi ana on pekel na on number ne ma osisi a why okay that's it and mrebe me akwa me de dwumadie ni na esiemedin de Maa Akos ochina da foforo nyame ahyehye sabrede ebusu apane same champon woni ne sports team no womo ebeje adwa na fe womo de Akoma sports or say the powerful sports awia womo de atoamo eso nti enwenu fidie no enfri akoso a na ene yen ensom me pacho momra meboa me na momra na momeboa me na ye nko na meboa oh erade me mawurensi mo emretintina ye
na minti mi brain mo Akoma dancing na yet to me diatina all day. This Akoma dancing na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo all day. Me ever made it to Akoma ejo, Akoma ejo, 87.9. Akoma ejo all day. Me ever made it to Echo baby, go see.